Ka mɛtie paa because ɛma wohunu mpɔtam. Woyɛ MP a, wohu mpɔtam, wohunu baabi a wogyina. Na ɛnkyɛ biara ɛbɛyɛ polls bi, constituency bi, Asante mantam a yɛbɛkɔ hɔ. Ɛnkyɛ biara, ɛda nna na ɛkyina na mema mo hɔ bi ɛkyina na mabɔ atwem akɔ ahoma mo MP mo pɛ no anaa mo pɛ no. Asɛm ebɛsi wɔ ha no, course na ɛbɛba no, mɛmɛ yɛ response ama yɛhunu so ɔbɔ adwuma a subi Tafo nhyiaeɛ so Soame tí bɛ nsa koraa deɛ wɔ kɔ, nti ɔno nsande bio, nti yɛn deɛ yɛmfiri hɔ. Kwabere East, ɛgye so Ofori Kurom, Asokwa, Bantama, Ahafoano South West, Ahafoano South, mese yɛbɛkɔ hɔ. Yɛtena ka wasɛm so a ne yɛbɔ atwema kɔ anwomafoɔ mo na ɛfrɛ wayɛ adwuma a ɛ wɔnya tam obiara ntan wabɔ adwuma a wobɛte. Wobɛkɔ constituency bi na MP no sɛ aba so bɔ nko a Bosomtwe ɛte sɛe, Afigya Kwabere. Ɛndeɛ menim deɛ mbɛka. Afigya Kwabere nko a deɛ, menim deɛ mbɛka ne atwema kwanwa ne atwema nwa bi agya. Ei, Manso Adubia ha ɛbɛyere sɛ ɛnkyɛ biara ɛbɛkɔ hɔ gidigidigidi. Bara nɔpɛ yi yɛne timefoɔ twetwe nkɔmmɔ. Ɔbaaba Felicia. Me nua bɛma. Na ho te sɛn? Ɔdoma nkoma da roma me ho. Ah, nɔpɛ w'anim da hɔ pan kama paa. Meda sɛ ɔmo ase. yɛ kane na nkama ka sɛ Tema motorway na nansɛn so asɛe, nti menhunu kwan foforɔ a ɔmo ayɛ no foforɔ a mede wobɛtoto ma memfa nkɔ Pokuase. W'anim da hɔ sɛ Pokuase. Meda ase bebree. Ma mente anɔpɛ yi, Time Herbal. Yo, ɔmanhene, meda ase ne akwanya a wode ama me anɔpɛ. Mede nkyea bɛfiri Time asoɛyɛ ama adehye a ɛhwɛ so mpa kasafidie saa berɛ yi. Abusua, ɛberɛ no so sei na Time Herbalfoɔ gye adwa no a ɛyɛ apɔmuden nkɔmmɔ no a ɛna yɛde brɛ wɔ sane sɛ nnɛ yɛhwɛ yɛn nnuane a yɛredie, yɛn nsuo a yɛrenom, yɛn mframa a yɛhome nyinaa bobɔ de yadeɛ brɛ nipadua. Ne sɛ nti na daadaa Time Herbalfoɔ gye berɛ ɛbɛ afidi kɛseɛ so no bɛtwetwe nkɔmmɔ de fa w'apɔmuden ho. Na mekae wo sɛ Time Herbalfoɔ yɛne kɔfa bae a yɛde Time Herbal Mixture ne Time HH Herbal Capsules ne ne mixture aba dwa soɔ. Nnuro wei mmienu bɔ wura nipadua mu, ɛsiesie nipadua ma nipadua no fa n'apɔmuden ntoma adi fra. Mesrɛ, ebia na wohwɛ me, wontumi ne me ntena nkɔ awieɛ, anaa mpo sɛ so ebi koraa na wopɛ ntɛm akɔ baabi. Gye ahomabɔfoɔ no frɛ yɛ yadeɛ a ɛtete wɔ deɛ ɛha woɔ no kyerɛ mu kyerɛ dɔkta. Ahomabɔfoɔ no yɛ 0244 417 669, 0244 417 669, 0244 0244 417 417 669. 669. Time Herbalfoɔ yɛ ahomabɔfoɔ no. Ɛno nti, medɔfoɔ a wɔhwɛ me na no gu so a meka sɛ wobɛtumi afrɛ dɔkta deɛ ɛhaw deɛ tete wɔ kyerɛ mu kyerɛ no. Na ɛnɛ me ne wobɛtwetwe nkɔmmɔ kakra bi de afa yɛduru a yɛfrɛ ne sɛ Time HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture ho. Time HH Herbal Mixture anaa ne capsules ɛho mesɔ aduro wei sei no, ɛyɛ yɛn nkɔmmoa ho adwuma nko a ɛna ɔno deɛ ɔyɛ. Waa wodi ma danseɛ sɛ yɛn nipadua ɛwɔ hɔ yi, yɛn nkɔmmoa na ɛbɔ nipadua no ho ban. Ɛno nti sɛ yadeɛ teetew anaasɛ sɛ nkɔmmoa no ahoɔden no so ɛso te a, ɛno na ɛma yadeɛ tumi bɔ wura nipadua no mu bɛfa akonnwa tena so na ɛredi w'ani. Na abere a wobɛnya Time HH Herbal Mixture anaa ne capsules na wobɛnonom no, ɛboa sɔ nkɔmmoa no mu ma nkɔmmoa no ahoɔden no gyina brane wɔ nipadua no mu. Ɛno nti ɛkɔba ne saa, yadeɛ a ɛdi wo so afiri sane anaa ɛdi wo so atena ntwie no, wobɛhu sɛ nkɔmmoa no apam yadeɛ no nyinaa aba abɔnten. Aduro no yɛ Time HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture. Doctor sɛ wobɔ wura mu wɔ drugstore, pharmacy shop na sɛ woanya bi antɔ a, gye amoabɔfoɔ no frɛ no na ɛsɛn de sika no ma no. Baabi a wowɔ bia, tokuro bi a wohyɛm bia no, wowɔ hɔ a ne yɛbɔ ɔpono ada yi ayɛ sɛ Time HH Herbal Mixture ne capsules no abɛduru wo kwan no na woatumi anonom na aboa asiesie nipadua no de ama wo. Gye amoabɔfoɔ no frɛ yɛn, ɛyɛ 0244 244 417 417 669. 669. 0244 0244 417 417 669. 669. Ɛno nti Time HH Herbal Capsules ne mixture no, mese sɛ woyare da aduro so a, maame, papa, wobɛtumi anom. nom bi. Ɛsiane sɛ yɛn nkwammoa ho adwuma na ɛyɛ, na berɛ a wonom Time HH Herbal Capsules na wode w'aduru a woda soɔ ka nipadua no, wobɛhu sɛ amonom hɔ no ara, apɔmuden fawohodie na ayɛ wo kyɛfa. Ɛno akyi no, mesrɛ wo, woyɛ ɔbaa na worehwɛ me anɔpa yi a, mekamfo aduro Time HH Herbal Capsules ne ne mixture no de ama wo. Mesɔ aduro no, ne nyinaa yɛ adwuma baako. Wokɔtɔ ne mixture no a, ɛntɔ ne topaeɛ nka ho, ɛna wotɔ topaeɛ a, ɛntɔ ne mixture nka ho. Ɛsiane sɛ ne nyinaa yɛ adwuma baako no, obi wɔ hɔnom a wɔse ɔno deɛ aduro no ne nsuo no ɔntumi nnom. Ɛno nti na dɔkta de topaeɛ no abɛka ho. Obi se, me koraa nso deɛ ne nsuo no mempɛ, ɛno nti na yɛde topaeɛ no aba. Ɛno nti Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture no, adwuma baako na ɛyɛ wɔ nipadua mu. Woyɛ ɔbaa na worehwɛ me anɔpa yi a, mekamfo aduro no de ama wo ɛsiane sɛ ɔbaa bi wɔ hɔnom a na n'ahemfie hɔ ɔwɔ ɔhaw wɔ hɔ, yadeɛ abɛtena ahemfie hɔ, Sɛbi n'ahemfie hɔ yɛ a na ɛhɔ tae keka no, obetumi atete n'ahemfie hɔ nyinaa na ɛhɔ ayɛ kuro. Obi si m'ahemfie hɔ nom pampan bɔne, agye ahemfie hɔ abɔ so, nsansa teatese wɔ ne baa so. Ɛno nti sɛ ɔne ne dɔfo redi mpa mu agorɔ a, anigye ntumi mma ɛmfa mma ne dɔfo no. Sane sɛ ɔde ne nsa rebɛfa ne baa yi so yi, nsansa nko ara na ayɛ ɔbaa yi so perekesee. Ɛno akyi koraa no, pampan bɔne a agye hɔ abɔ soɔ no nyinaa no, na nsu fitaa san fifiri ahemfie hɔ reba. Yeinom nyinaa akyi no, na asan ama ahemfie hɔ kwan no abue. Wowɔ saa haw no wɔ saa tebea no mu a, me nuabaa, aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules Okay. anaasɛ ne mixture. Mesrɛ capsules no, ɛhyɛ mu 120, 120, ɛno nti sɛ wokɔtɔ na wononom a, ɛde wo bɛtwa bosome, na ɛfiri bosome no akyi hɔ rekɔ no, woara bɛhu sɛ ɔbaa, wo mmaa asɛm nyinaa ɛbɛsi pi asi ta de ama wo. Ɛno nti aberɛ a wononom de ama me no, na ɛretu nsansan bi afiri wo baa so, na sɛbi nkekaeɛ no a abɛtena w'ahemfie hɔ no, ne nyinaa ɛrefiri hɔ. Nsuo basabasa a ɛfifiri ahemfie hɔ ba no nyinaa bɛgyae, na sɛbi w'ahemfie ɔkwan no a abue no, a wo ne wo dɔfo di mpa mu agorɔ a anigyeɛ ntumi mma ɛmfa mma barima no, ne nyinaa bɛkɔ. Nsuo bi rebɛfiri hɔ, ahemfie hɔ rebɛkye, ɛhɔ rebɛwo, ɛhɔ rebɛyɛ wesee, ama sɛbi wo ne wo dɔfo di mpa mu agorɔ a anigyeɛ ba atumi de ama no. Mese ɔbaa, kae sɛ, sɛbi o, ma w'ahemfie hɔ kwan no, ɛhɔ nkye, ɛsiane sɛ Bible koraa ka, wɔse ɛkwan kakraka de nnipa kɔ ɔsɛeɛ mu, Na kwan teatea de nnipa kɔ nkwagye mu. Ɛno nti, me nuabaa, siesie wo ho yie, ma ahemfie hɔ nkye, na sɛ ɛhɔ bɛkye, ɛhɔ bɛyɛ hwam, ɛhɔ bɛyɛ dɛ a, aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture. Wonya bi na wononom a, ɛno na ɛde berɛ rebɛsiesie ahemfie hɔ de ama wo. Mese kae sɛ, wobɔ wura mu wɔ drug store, Pharmacy shop, License chemical shop, woannya bi antɔ a, doctor se gyaa mo abɔfoɔ no frɛ no, ɛyɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Aberɛ a wofrɛ na wo sɛnde sika no ara ne sɛ yɛde aduro no rema kaa ma no de abrɛ wo baabi a wowɔ biara. Ɛno akyi no ɔbaa bi se mente nka, me deɛ mente dɛ, Me ne me me ne me kunu di mpa mu agorɔ a, wobɛhu sɛ ɔbaa da hɔ sɛ tim kagyaa. Barima yi bɛtumi ne no adi Ayɛ agorɔ sɛ no tim nyinaa. adua So no. woahu sɛdeɛ ɛteɛ? Keka wo ho. Wɔbɛdi agorɔ no nyinaa. Shake Match your no, body. wɔbɛbɔ 90 minutes no awie abɔ extra time na ɔbaa da hɔ. So woahu? Ɔntumi nkeka ne ho nyɛ ne ho hwee. Woyɛ saa so ɔbɛgyaa wo o. Saa na ɛteɛ. Ɔbaa deɛ, ɛsɛ sɛ woahu, woma w'atenka no kɔ soro. Woahu? Buroni bɛseɛ feelings no. Na Ɛwɔ agyegye sɛ ho. ɛba, wogyegye ho. Ah, Ahaa. mm, ɛyɛ me dɛ ne adeadeɛ. Ah. Enti sɛ wontumi nka Wonim wei. ho gyegye o. Ɛɛ, bɛyɛ adeɛ. Felicia, kɔ so. Ɔho nti ɔbaa sɛ wontumi nnyegye ho mma wo dɔfo a woanhwɛ yie na ɔte si abɔnten na obi kɔka bi kyerɛ no a wobɛhu sɛ ntɛm ara na wadwane na wakɔhyɛ hɔ. Ɛno nti ɔbaa wate nka ate kɔ, wonni atenka, barima de ne ho ka wo a sɛbi wonte hwee no, wonya Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture na wononom a ɛbɛboa ma atenka no akɔ nkan na sɛ barima no de sɛbi ne barima no wura wo mu a woahu sɛ biribi anenam wo mu so ahu na wogyegye ho fɛfɛɛfɛ. Mesɛ wobɔwura mu wɔ drugstore, pharmacy shop, license chemical shop, Wokɔ a wo so pɛ Thyme Herbal foɔ aduro no a yɛfrɛ no Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture no na adeɛ no nom fa ma me na wo nso fa adanseɛ no brɛ yɛn. Sane sɛ nnɛ wobɛhwɛ nnipa ɛgu yasoɛeɛ a sɛbi nyɛ ayaresa na wɔbɛpɛ na mmom adanseɛ na wɔde reba. Obi tumi ka ɔse Doctor na Thyme HH no koraa deɛn na wode yɛeɛ na aduro no guu nipadua no mu no nneɛma a ɛfifiri me nipadua mu aba abɔnten no ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛde aseda animuonyam yɛde ama Awurade. Ɛno nti Thyme HH Herbal Mixture no mekamfo ma mmaa ne mmarima nyinaa. Barima wo nso mekamfo ma wo. Wo bɛrima no sɛbi nsansaa bɛgu ho, emu keka wo, emu hyehye wo, emu femfem wo, sɛdeɛ emu si fa yɛ wo biara no, wonya bi nonom a wo nso ɛbɛboa wo. Nsu fitaa firi wo bɛrima mu ba basabasa a, wonya bi nonom a ɛbɛboa wo. Mesɛ wo dwonsɔsɛm asɛe, wo Okay. dwonsɔ kakra bi na aba abɔnten, deɛ aka nyinaa na atae w'ayaase, obi se m'ayaase ne me hwewa mu nyinaa yɛ me ya, anaasɛ bɛrima sɛbi woayɛ mmerɛ wɔ mpam. Aduro no yɛ mmarima aduro tatahye, ɛboa wo ayiyi yadeɛ afiri wo bɛrima mu, na ɛboa ma w'ahoɔden nso wɔ mpa mu, na si pi asi ta, sane sɛ bɛrima bi wɔ hɔ a ne mmarimasɛm asɛe, Sɛ bi ɔne ɔbaa no redi mpa mu agorɔ a, seesei abɔhu sɛ na ne hwene mu ntutuo no wɔ da hɔ sɛ tim kagyaa, na bere a ɔrenonom no, na ɛrebɔ. Ɛboa ama sisi ho ayɛ den. Ɛma yɛpɛ deɛ emu ɔden so ahu deɛ emu ɔhye na abɔ yɛ pa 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 na ɛde animuonyam ama Awurade. Ɛba saa a wommɔ akɔnhoma. Ɛno nti, ɛberɛ no nti, ma ma ɔyɛ adeɛ so anka sɛ ɔbaa pa metena ase no ma ma ɔyɛ adeɛ so. Gya ma abɔfoɔ no na frɛ yɛ sesie ara ma no gu so a meka sɛ Nyame bɛsɔre yi. Ɛyɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Kae sɛ aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture. Abu so wɔ drugstore, pharmacy shop, licensed chemical shop baabiara koraa wobɛnya bi atɔ. Have a wonderful day. Firi hɔ, yɛde local and foreign natural herbal products na ɛbɛhwɛ wɔ, na waa wobɛdi adanseɛ sɛ ampa waa wakɔ akɔgye ayaresa nka papa afiri Dimpa Natural Health. Doctor Dimpa yɛ krado twɛn wo ɛwɔ second floor Wireless Towers a de kyɛm so kwan no so a wode kɔ Manhyia no, kane Manhyia Health Insurance Scheme dan no mu. Wɔn afiri hɔ nom, na hɔ na doctor wɔ sisi a brɛ. Stomach ulcer deɛ ne last stop no no. Pusu ahoma 0246 744 744 0246 744 744 and 0245 118 43. Anɔpa yi, Ovariamanfoɔ atena ase a, hwɛ yɛbɛka wo prostate ho asɛm. Na yɛahwɛ ɔbaa nso so wo menstrual cycle ne nneɛma no a ɛnkɔ yie. Na yɛwie a w'anomu nka no. Adeɛ a ɛyɛ animguaseɛ ne sɛ wobɛhyia obi na ɔne no kasa wie, wokasa no a na ɔyɛ sei. Ɛyɛ sɛ w'anomu no halitosis, dabi little capsules bɛtu afiri hɔ. Ofori Amanfo Mmoakye, Boss, na ho te sɛn? Nyankopɔn adaroma. Doctor so ho te sɛn? Nyame adaroma. Prince so ɛ? Nyame adaroma. Yɛnkɔ. Boss medase, mekyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa ɛfiri Vuma Plus Company Limited. Doctor panin no, boss da biara meka ɔyɛ medical doctor, ɛno nti nnuro nnan a papa no de aba adwaman so no, wantena ɛdɛm ne kokoam baabi na keka nnuro no de bɔɔ mu. Ɔde faa scientific method, buroni bɛka sɛ abɛɛfo nimdeɛ kwan so, ɛna ɛde baa Kwame Nkrumah University of Science and Technology, KNUST. Yɛde kɔ Centre for Scientific into Plant Medicine, Akuapem Mampong. Yɛde kɔ Food and Drugs Authority kɔgye final approval. Ɛnnɛ, yɛne Ghana Standard Board di nsawɔsoɔ ɛna yɛne Ghana Export Promotion Agency nso di nsawɔsoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ aduro no yɛde dosopuo no ara bɛkɔ amanane. Ɛsiane sɛ nhwehwɛmu a dɔkta yɛeɛ ne sɛ Ghanafoɔ titire abibifoɔ atu kwan akɔtena amanɔne no, boss wontumi nsɔre nkɔ chemical shop anaa pharmacy shop sɛ worekɔ akɔtɔ aduro ɛberɛ ko a ɛnyɛ doctor prescription. Ɛno nti deɛ ɛteɛ ne sɛ ansa na obi bɛtumi apatronise abibire mu aduro no binom, agye sɛ Vemaplus Company Limited yɛ nupa no yɛasɛnde bi firi ɔman mu de akɔ amanɔne. Nti wokɔ amanɔne a, pharmacy shop, pharmaceutical shop ne herbal shop titiriw ne wɔn a wɔ African market ahodoɔ wɔ amanɔne no, Vemaplus Company Limited, wobɛnya Prostavite capsules wɔ hɔ, wobɛnya X-Drive capsules wɔ hɔ, wobɛnya Lito capsules wɔ hɔ, wobɛnya Dinat capsules wɔ hɔ. Enti obi hwehwɛ me amanɔne na ɔpɛ sɛ ɔne dɔkta di nkɔmmɔ fa nnuro no ho a, amanɔnefoɔ namba no yɛ 0502. 0502. 10. 10. 43. 43. 43. 43. Ɛno yɛ amanɔnefoɔ namba ɛno no. Afei yɛn a yɛwɔ Abibiman mu titiriw ne Ghana man mu, dɔkta namba a wobɛtumi afrɛ no yɛ MTN 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. Boss, ɛnɛ mede Lipton capsules no, halitosis no, bad breath no, mouth odour no na mepɛ sɛ mede hyɛ aseɛ. Boss, Okay. nnipa bia wodidi a, yɛwɔ chamber mmienu, two chambers a aduane no ɛkɔ ɛkɔgu. Aduane a ɛkɔgu chamber kɛseɛ no, saa aduane no digestion take place ntɛm paa. Na yɛwɔ small chamber bi wɔ hɔnom a accidentally Aduane no bi kɔgu hɔ paa boss, ɛkyɛ papa ansa na digestion atake place. Nti wobɛhyia obi no na ɔcomplaini sɛ hangover akye no ɛsiane sɛ ɔdidiiɛ no ɔno ankasa hu sɛ n'afu ayɛ kapuu. Wobɛhu no na ɔkɛsu a aduane no gyinagyina ne bo. Now da biara meka sɛ boss sɛ obi didi na ɛnam bi koraa kɔhyɛ ne sim anaa aduane ketewa bi kɔhyɛ ne sim a, sɛ nipa no annya toothpick amfa anyi a, nipadua no nwie mudie kɔpem sɛ saa ade no bɛfiri hɔ nom, ɛsiane sɛ nyɛ saa na Nyankopɔn yɛɛ no. Na boss, ɛberɛ aduane no bi akɔgu small chambers hɔ na digestion antake place no, afei adeɛ bɛkye anɔpa no na deɛ ɛkaa wo se mu nso a woannya toothpick amfa anyi no, Bacterias aba abɛfefe saa aduane no de afiri mu. Ɛde wɔ sɛ obi sɔre anɔpa a na ɔpɛ sɛ ohu deɛ meka yi a, sɛ wode wo nsa kata w'ano na woyɛ sɛ de worepu mframa kakra bi agu wo nsam no a, wobɛhu sɛ nnoɔma mfitamfita nketenkete bi da ntasuo no a sɛbi abɛgu wo nsam no. Saa nnoɔma nketenkete no, yɛfrɛ no sɛ saliva stones. Afei wode bɛkɔ wo hwene ano bɛhwia no, wobɛhu sɛ pampan no a ɛwɔ saa nnoɔma nketenkete ne ntasuo kakra a ɛbɛgu wo nsam no, Boss ɛnhyɛ da nhyɛ nkuran. Ɛno nti na Puma Plus Company Limited yɛtu obi biara fo sɛ, sɛ wonya nnidiiɛ, woasɔre anɔpa yi, pɛ Lipton capsules akyi akwan. Ɛberɛ a woadidi awie a worekɔ akɔda no, pɛ Lipton capsules akyi akwan. Ahomakye nkɔmmɔ, boss, ɛyɛ a na afutuo, sɛbi, nyansa wɔ mu paa. Nanso pampan no a ɛfiri bɛmma no anom reba no nti, Afotuo no nam ɔbaa no aso akyi, nanso pampan a ɛfiri ɔbaa no anom reba no nti, afotuo no nam barima no aso akyi. Nkɔmmɔ nso deɛ ɛbɔɔ sɛ yɛredi a, eye to eye contact, face to face na nkɔmmɔ no tumi kɔ. Me nuabaa, sɛ wopɛ sɛ wo nsɛm ne w'afotuo a wotu wo kunu fa mmaa asɛm, ɛfa sikasɛm ne adwumasɛm no, barima no tumi tie na ɛkɔ n'asom na ɔde bɔ bra deɛ a, wadidi awie a wokɔda no, me nuabaa, me maame, pɛ Lito capsules na nom. Barima, wo nso wopɛ sɛ ahomakye nkɔmmɔ a wo ne wo yere redi, afotuo a wotu no ɛfa nnoɔma a ɛnkɔ yie ne efie ntotoeɛ ho no, wopɛ sɛ ɔbaa no gye asɛm no na ɔde bɔ bra deɛ a, wadidi awie a wokɔda no, wanom bia awie a wokɔda no, watwe sɛbi jot awie a wakɔda no, Pɛ duru a yɛfrɛ no sɛ Lito capsules na nom. Wononom a, adeɛ bɛkye anɔpa no, nkɔmmɔ no ne pampan no bɛhyɛ nkuran ama nkɔmmɔ no atumi atɔ n'asom. Boss, obi a ɔtu nkorɔmo bebrebe, ɛyɛ amaman, ɛyɛ phlegms nom. Wononom Lito capsules a, saa amaman ne nkorɔmo no nyinaa bɛfiri hɔnom ama w'anomu pampan atumi akɔ nkan. Kɔ baabi a ɛtɔn abibiduro biara, wokɔ, wɔse Lito capsules nni hɔ, gye mouthwash wei, gye toothpaste wei na ɛkɔ apply a, mepakyɛ ɔboa. Ɛnyɛ permanent, ɛyɛ temporal. Na wafrɛ doctor ɛwɔ 0244 370 370 702 702 0244 0244 370 370 702. 702 Amananifoɔ no number no ɛyɛ 0502 0502 10 10 43 43 43. 43. Now ma memfa Dignat capsules boss ɛma aduro no ntoa so anɔpa yi esiane sɛ da biara meka, ɔbaa deɛ wadi mpa mu agorɔ no, mfasoɔ a ɛdi kan ɛsɛ sɛ wonya sɛ ɔbaa ne sɛ wobɛte dɛ. Nanso boss, mmaa bebree ho awu esiane sɛ ɛnyɛ wɔn mmoa. Da biara meka obi wɔ hɔnom a ɔyɛ abɔfra no, ɔne nana bi na ɛtenaeɛ, enti ɔsisi akekaduro, pɛprɛ, fam yi sa, hwenteaa, ɛmesoa bi sɛ bi de faa ne baabi, enti ama n'atenka ayera, ne ho awu. Na obi nso wɔ hɔnom a, ebia na anka ɔnnu sɛ ɔdi mpa mu agorɔ na kwammɔne so ɔdi mpa mu agorɔ. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ nyinsɛn no mmara mu, yɛwɔ mmara a yɛgyina so tumi tutu nyinsɛn gu a yɛfrɛ no sɛ abortion. Na ebia ɛkwan pa so anaa ɛkwan bɔne so. Enti ɛkɔnya nsunsuansoɔ bɔne wɔ ne so, ama ne ho awu, ne ma asɛm ate kɔ. Obi nso wɔ hɔnom a, Ebia na anka ɔnyɛ nnuru ɔdi mpam agorɔ ɛna kwammɔne so obi defilement bi anaasɛ rape bi kɔɔ so nti na ɔhu bɛrima a na ɔsuro ama ne ho awu deɛ yɛfrɛ no sɛ low libido no. Me nuabaa, me maame mpanin se akyea na emu yɛ sen kasabebuo nyinaa dɛ. Sɛ nnoɔma a ɛbobɔɔ so yi ne wo haw nti wodi mpa mu agorɔ a wonte nka a, kɔ baabi a yɛtɔn abibiduro biara. Wokɔ a wose wopɛ Vemaplus Company Limited foɔ aduro a yɛfrɛ no sɛ Dinat capsules, Dinat capsules, ɛma aduro a ɛma mmaa di mpa mu agorɔ a wɔtumi te dɛ no. Boss, obi yɛ family planning ɛsiane sɛ awoɔ no na ɛreba dodo nti kɔpɛ sɛ ɔsi ano kwan kakra, wawie. Afei ɔpɛ sɛ nyinsɛn ɛtumi ba nso a, yɛ a yɛ a nyinsɛn no ntumi mma a, me nuabaa, me maame, kɔpɛ Dinat capsules na nom. Nyinsɛn no ɛbɛsan aba na wobɛwo afa wo ho atumi afa wo ba. Boss, obi nso deɛ ɛne sɛ wɔnam yaw mu paa ɛberɛ a wabu ne nsa. Me nua baa, wonnya mmuu wo nsa no anaa ɛberɛ a wabu wo nsa anaa wabu wo nsa awie no, kɔ pɛ aduro a yɛfrɛ no sɛ Dinat capsules no nom na wo mma asɛm ne wo nsabuo mu yaw ne wo nsabuo mu haw nyinaa no ntumi mfiri hɔ nom. Kɔ baabi a yɛtɔn abibiduro biara, wokɔ na wɔse Dinat capsules nni hɔ pɛ a, mepakyɛw na wafrɛ doctor wɔ 0244 370 370 702 702 ɛna 0502 0502 10 10 43 43 43. 43. Now Prostavite ɛne S drive no deɛ boss menka ne tenten. Me ara me taxi driver Nyame nipa aburo kosua ɛwɔ Asante Akyem Pɛtɛnsa ɛberɛ a ne papa ne old man ɔde Prostavite ɛne S drive kɔmaa no no. Baabi a ɔbɛduru biara, ɔdi ho adanseɛ. Me nua Charles nso di ho adanseɛ sɛ ɛberɛ a da biara spices ne n'adidie mu nkɔ yie no, ɔnyaa Prostavite ne S-Drive no, ɛnnɛ ne mmarimasɛm no tumi gyina ne nan so. Nti woyɛ barima na worehwɛ me anaa woretie me na nnoɔma nkɔ yie sɛ barima, wontumi nyɛ w'asɛdeɛ sɛ barima. Barima, nyɛ bɔtɔm na ɛhia o. Obi bɔtɔm kasa, obi bɔtɔm su, nanso obi de ne baabi ne sisimuden tumi gye. Barima, Wopɛ sɛ wo mmɛmasɛm wie mu di na wobɔ wo prostate ho ban na wonnya prostate mu haw biara? Prostabite no ɛresa dwonsɔ mu yareɛ no na X-Drive no ɛma wo mmɛmasɛm nso ɛrekɔ nkan. Wowɔ old man bi da biara ɔdwonsɔ dodo, ɔda a na sɛbi wadwonsɔ agu ne ho a, kɔ baabi a ɛtɔn abibiduro biara wokɔ a wose wopɛ Prostavite capsules ɛna X-Drive capsules. Pharmacist Chemical seller, herbal seller nka sɛ bi nni hɔ pɛ, mepakyɛw frɛ doctor ɛwɔ 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. Ɛna 0502. 0502. 10. 10. 43. 43. 43. 43. Boss, ɛberɛ no nti ma memfa nsi me na ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyina ase. Adom dom yɛ adasɛ nanso yɛbɛba na yɛasua adeɛ foforɔ na yɛne atiefoɔ nso aba abɛkyɛ. Nyame nka wo ho paa. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛ asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛ asɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam? Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam? Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Wotie ɔman hene Yaw Adu Boakye oo, your man in the morning. Definitely so, Abɔrɔngɔtwe apa ho meet du-mmiɛnsa ɛwɔ Sompa 93.1 anɔpa yi yɛhyɛ aseɛ a yɛde rehyɛ aseɛ fi Sire mantam yɛkɔ all the five northern regions a you can do a WhatsApp call if you are in the northern region and we'll talk to you direct sɛ wopɛ sɛ wofrɛ landline a ɛyɛ 0551 931 931 ɛna 0548 931 931 all the way from the northern regions uh, north east savannah upper east upper west northern region all the five regions no ka w'asɛm deɛ na ɛkɔ so ɔman ghana a wopɛ sɛ wode w'ano to mu bie ɛdeɛ na ɛda dwa so a wo so wopɛ sɛ ɔka bie wo mpɔtam no baabi a wɔ biara maka sɛ wopɛ sɛ woyɛ whatsapp video a number no yɛ 055 1 931 931 and uh, it will be put on accordingly. Let me go to the lines. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Oh, we're free so. Good morning. Sompa FM. So mekasa firi man. Wo kasa firi he? Manso. Yo, mɛba Manso a mewɔ Sire mantam. Hello, good morning. Hello. Hello. Oh my goodness. Good morning. Good morning, Ọman. Bàtchọ hwan nie? Bàtchọ fẹ́ abọ́deɛ mekasa firi Tamale. Abɔdeɛ maame ntie o from Tamale. Ɔman mepatwo meyɛ dɔ ɛɛ mete Kumasi deɛ na meyɛ dɔba ni metwi ka kɔ Tamale. Sese mu wɔ Tamale. Yɛfɛn sɛ ɔman woba race course a akwan a yɛ yɛ yɛsi ka ɛnyɛ nyɛ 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 akwan paa dododu wɔ ɛɛ yɛfɛn sɛ race course na mede kɔ Tamale. Ɔman bɛhwɛ akwan a ɛni so paa yɛde lodu ne adwadifoɔ te soɔ. Nanso daa ne daa nyinaa Kramofo gyina so ɔmo di sika o na ɔmo si sika saa so papa na ɔmo nni ho dwuma biara ma yɛn nti ɔman yɛsrɛ mo mpanyinfoɔ monka bi monka bi ma yɛn na adeɛ a Sampan baa kurom yi a wɔyɛ Kumasi no deɛ ɛnyɛ nyɛ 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 deɛ bi Yoo, Honourable Sampan, you've been called out. Hello, good morning. Hello, morning. Pacho hwan nie? Mpacho yɛfrɛ me Ofori na mekasa firi Boko meyɛ Asanteni deɛ. Wokasa firi Boko? Ae. Maame ntie o. M'asɛm ne sɛ, mewɔ tuo ayi nneɛma yi a mekeka ɛwɔ sɛ meka kyerɛ wo nti mpakyɛw nya aboterɛ ma mu. Mpakyɛw, ɛno nti na wafrɛ no ba yɛ a na wayɛ no ntɛm sɔ kakra wai. Ah, ɛne sɛ aban no wahu, mepɛ sɛ galamsey no a da biara ɔka ho asɛm no, nea wɔatue no nyinaa nka aban mfa ne ho nyim. Yɛyɛ a yɛse youth nni adwumayɛ, ɔde ne ho gyim na yɛkata so a, Na nka deɛ yɛakata so no nyinaa ne yɛde atwa ɛmo ne Sompa FM. nnuane nom. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyame bɛboa ma youth nyinaa anya adwuma ayɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wo ara wo hɔ na meba. Ei, ɛdeɛ ɛnɛ mawu. Ɛne sɛ, daabi wo nwui o, sɛbe sɛbe, metie wo 5 o'clock, 5:30 ne ho nkɔmbaeɛ a, woyɛ evangelist, na sɛbe sɛdeɛ wosi teɛ no, na nkurɔfoɔ ayi doctors, herbal doctors foɔ no, wɔn mu yɛ wɔn mu yɛ advert ma wɔn mu, na yɛkɔ nso so a yɛgye sika bɛyɛ 40 million wɔ abira Nyankopɔn de nhaban no kyɛɛ yɛn, na wɔn nso so wogye ho. Yee, Awurade ɔba yi na wura ma ni o. Nti mesrɛ wo, ɛhɔ nom deɛ. Ma wɔn ntete soɔ ho. Ɛnyɛ. Ala yana aduro no boɔ den o. Ɛdi sɛ wokura wobɔ ho advert, evangelist deɛ ne sɛ nka woyɛ saa because wotumi ma nhyerɛ nhyɛ so ma yɛ ho yɛ den. Dabi, sɛ Nyankopɔn ɛna maa doctors nimdeɛ, nti sɛ Nyame wɔ hɔnom a, saa nso na wama nimdeɛ a nipa so de sa yareɛ why. Nhaban no nso no Nyankopɔn de kyɛ yɛn. Na sɛ ɔno so ɔde fa mfidie mu. Woyɛ ano ɔkɔ a ɔsi 40 million. Ee, na no pɛ bɛ kura ma no mate mate ɛbɛma ɔmo ate so why. Hello, good morning. Hello, good morning. Akyɛw firifiri hɛn. Mekasa firi Bupe, me din de Motalib. Motalib, maame ntie wa nɔpɛ yi. Ɔmo ahene, yɛda mo ase na mo adwuma pa a moyɛ ma Ghana man. Yɛfrɛ NPP delegates, ɔmo mbɔ mbɔden, abatɔ no a yɛbɛto no ɛyɛ family affairs. Sompa FM. Ɔmo ma yɛyɛ clean campaign sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ɔbɛwi no ɛnyɛ di ma yɛ. Yɛbɛtɔn nipa no. Mede ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Pakyɛ, hwan nie? Pakyɛ, yɛfrɛ me Ebo, mekasa firi Sɔla. Sɔla, maame ntie wa nɔpɛ yi. Mepakyɛ, sɛ wofiri Kumasi ɛrekɔ Sɔla Wa Road a, wo drive a kɔdu Wankyi, ɛfiri Wankyi kɔpem Sɔla, ɛfa Mahama kurom Bɔle ɛkɔpem Sɔla kɔpem Wa. Ɛkwan pothole baako akyi sɛ firi me nan ase bɛka me kotodwe. Hey! Pothole. Sɛ deɛ manhole, nyɛ pothole. Aha. Manhole paa. Sɛ wobɔ mu a, woahwɛ a ɔbɔ joint bɛtu. Sɛ wonam so anadwo a, ɔma ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛkwan no nyɛ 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 sɛ yɛba bɛfelefele baabi o. Wonam so saa, sɛ wofa so anadwo deɛ a, gye sɛ Nyame no ana ɛde wo kɔ. Na wonam awia deɛ a, ɛne wobɛhu baabi nkakra nkakra adɔgye dɔgye. Adɔgye dɔgye. Ɛfiri Wankyi ɛkɔpem Na kyerɛ sɛ kaa anim kwan no so di agorɔ a, ɔbɛwu o. Me na meka kyerɛ wo. Kaa anim kwan so, na kyerɛ sɛ ebi a kɔ day time, baa so wobɛkɔ anadwo deɛ a, Ɛne adi ayɛ o. Mate, me nua. Yee, Ghana. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Hwan nie? Àjọ Fabregas ni, mekasa firi Wa. Fabregas from Wa, maame ntie anɔpɛ yi. Anɔpɛ yi metia atasoma asofoɔ nyinaa. Ɔman, deɛ meka sɛ ɛtumu kwan no a meka no, ɛnɛ yɛ market day. Nsuo mu na wɔ apa a yɛsɛ nyinaa yɛn sisi yɛn. Ano yɛsrɛ. Ɛyɛ tumu kwan no. Ayi, yɛsrɛ aban sɛ ɔmo ɛdum na ɔnyɛma yɛ. Yee, tumu. Sɔla tu ayi bɔle bambɔi. Eti hwan na ne kwan yɛ wɔ Ghana? Hwan ya? Hello, good morning. Good morning, ɔman. Yes sir, hwan nie? Mepa kyerɛ sɛ me Pius, mekasa fi Northern Region, Karaga District. Oh, Pius, maame ntie anɔpɛ yi. Wei deɛ, ɔman, Nyame nhyira wo paa. Mekyia abosomfoɔ nyinaa hɔ na mesrɛ Kuja the World. Station secretary. Na biribi sɛ NDC foɔ pa kyerɛ sɛ ɛɛ ahemfo no nyinaa ntaa wɔn akyi. Adamu Sakande asɛm ne baeɛ no, ade na ɔne wɔanya ahemfo ama wɔn antaa wɔn akyi. Ɔman, ɛyɛ asɛm o. Ne yɛsrɛ sɛ yɛakwan nyinaa wɔ Ashanti Region mmoa no, ɔmo nyɛman ne the strongholds na ɔmo nhwɛ ne ɔmo siesie sɛnea ɛbɛyɛ a 2024 election no ɛbɛkɔ yie paa. Mekyia NPP mpanyinfoɔ, titiriw executives a ɔmo wɔ Bosomtwe nyinaa. Thank you very much. Hello, good morning. Morning, ɔman, na wote sɛn? Woyɛ paa, hwan nie? Ɔman, yɛfrɛ me Kwame Kasufi Bolga. Kwame ma yɛntie wo anɔpa yi. Yɛsrɛ wo bebree Elder yɛ electricity wokɔtɔ ayi no prepaid no wotɔ 100 cedis ɛnni 3 days na asa. Hey! Yɛsrɛ wo yɛsrɛ wo yɛsrɛ wo yɛsrɛ wo ɛdeɛ ɔma Ah, mebakyɛ o, sɛ ayifoɔ Nedco foɔ na ɛhwɛ mo so. Nedco foɔ Nedco foɔ. Na ɔmo se deɛ nti na wotɔ electricity 100 cedis a 3 days na asa, ɔmo se dɛn? Menim menim wokɔ a na ɔmo keka nsɛm bebree ɛna sei na yɛase wei na yɛase wei ɔmo na ɔbɔ ɔbo akɛseɛ ɔmo ani ka kyerɛ wo no. Ɛna wopɛ separate meter a, na nka first no ɛyɛ ayi kakra, ɛwɔ fam kakra, ɛsɛ sɛ prepaid meter, separate meter, wopɛ a, aka one cedi, 100, 1,000, wo currency no. Prepaid meter. 100, wo currency no. Na sɛ aka 10 cedis na 10, 1000. One cedi na 1 cedi na sɛ 9,999. Separate meter. Ɛna 1 cedi ɔmfa nka ho prɛko. Oh, yɛsrɛ mo, monyɛ ho biribi ma yɛn wa, na yɛbrɛ wɔ ha dodo wa, yɛsrɛ, yɛsrɛ da sɛ no. Esrɛ mantam, I think Netco foɔ mpaninfoɔ ɔmo nka biribi nkyerɛ wɔn because there have been a lot of complaints on this show a da biara wɔn bɛka, yɛsɛ wotɔ electricity 100 cedis, 3 days na asa, wokɔ a wɔn se yɛatew deɛn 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 hwan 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 bɛyɛ 50 something, oh, ɛna ahokyere yi. Okay, yɛn pick one more call na yɛmmra Western, Central, Western, Western of. Hello, good morning. Good morning, Ɔman. Pakyɛ, hwan nie? Pakyɛ, ɛfɛ mi kasa fi Naregu. Naregu, maame nti. Wayɛ mi sika yi a ɔyɛ kwan bɔ ɔman Ghana. Ɔman yɛn mpɛ sɛ mi sɛ fɛn baako. Ɛyɛ Dr. Mo deɛ ɔmo ɔsɔ ɔsɛ dɛ. Pakyɛ, ɔma wo ne so kakra. Wo so wobusa sɛ hwan? Dr. Mahmoud Bawumia. So ayɛ dɛ? Sɛ ɔpɛ deɛ wɔ Ghana ha bio. Wo so ɔpɛ deɛ wɔ Ghana ha bio? Pakyɛ. Ɔpɛ flag bearer di. Ah, as a president ana? Ayɛ sɛ flag bearer ne mama akɔyɛ president. Ne ɔman yɛn ka asɛm baako a ɛyɛ sɛ wadwene bɛbɔ ma sɛ NABCO bɛ ɔtumi yɛ biribi ho ɔtumi tua. Anti wantua NABCO sika no deɛ a monto aba ma no. Ɛno ano ka no. Na ka no yɛ ka no straight ɛ na asɛ wo ne da bɛkyerɛ wei. Okay, Northern Region, Upper East, Upper West, yɛmfa mu si ha na yɛmfa yɛn ani nkyerɛ Central, Western, Western North. Central Region, Western Region, Western North. Moma yɛntie mo so. Hello, good morning. Pick call naba. Wontwɛ dɛn? Hello. Mpakyɛ, hwan nie? Good morning. Wofrɛfiri he? Mefrɛfrɛ Sahwi Yɔso. Hwi Yɔso, ma yɛntie wɔ anɔpa mi nua. Yeah. Ɔman kakra a mɛka ne sɛ nokwasɛm ni, nneɛma bi kɔ so Ghana ha, mom yɛhwɛ no yie. Yɛne a ne yɛtena radio so ɛtena mmeammea ka sɛ Ghana biribiara yɛ o, yɛmfa nkyɛ, yɛmfa nkyɛ. Adamu Sakande ɛdeɛ baayɛ no, obi anka sɛ yɛmfa nkyɛ o, obi anka sɛ yɛmfa papa no bɔ ne nkyɛ no na yɛ Ghana ni. But wei deɛ, yɛnyɛ ahemfo bi atutu ntoma ahyɛ kyakya wakeka so dikadika ɛka ho asɛm so yɛmfa nkyɛ no, na ɛno no ne wei no kora mpo no ɛnyɛ baako. Ɛnti wei nko na wei nko na neɛ wei nko ne wei nko deɛ, adɛn ne yɛma law no take its course? Yɛma mmara no nyɛ n'adwuma, ɛnkɔ court, ɛma court atemmuafoɔ no ɛnye ntum sɛ wei ne wei no ɛnyɛ pɛ, nti wode toto ho ɛnyɛ yie, nti neɛ papa no ɔmfa ne ho ni, yɛnyɛ no ne wɔnkɔ court no deɛ bɛsie nsia yi. Ah, adɛn ne yɛ hypocrite ɔman no mu saa? Yɛatoma yɛayɛ yɛ ma ahyɛ yɛ ma too much ɔman ni. Yɛma mmara no nyɛ n'adwuma. Sɛ mmara no de ne kɔ na mmara gyaa no a, ne yɛhu sɛ mmara na agyaa no. Noa no noa. Hello, good morning. Good morning, Ɔmahene. Hwan nie? Yɛfrɛ me Twombo Akodua, mkasa fi sɛ Wiɔso mansin. Bo akasa. Kuro bi yɛfrɛ sɛ Hibuako. Kasa, me nua. Me nua, mepɛ sɛ meka asɛm bi fa sɛ Wiɔso MP ne yɛ municipal chief executive ho. Ha? Me nua, nneɛma bi a wɔgya n'adi wɔ sɛ Wiɔso no, obi a wɔnte aseɛ. MP ne ne Honorable Dr. Kɔkɔ afiri yie. Sɛ na NDC wɔ so, kuro yɛfrɛ no Boako, yɛdwa, yɛgye dwa wɔ sɛbesɛbe kaa kwan so abɔnten. Me nua, bɛhwɛ market ɔmo sɛ ɔmo yɛ ama yɛn. Paa sɛ NDC apɛn so ɔmo antumi anyɛ, NPP aba, still na ɔmo tɛm bi ɔmo de anwea gu so fere, ɔmo de n'akyi gu so fere, ɛnɛ ada ne kwayɛ. Me nua, ɛkwan bi a rural area kwan bi a yɛfrɛ hɔ sɛ Hwikɛtɛbɔi. Me nua, ɛhɔ na aduane, koko, nneɛma nyinaa fi ba dwa mu ɛwɔ dwena ase sɛ yɛwɔ so dwena ase. Kɔhwɛ kwan, kwan no nyinaa si. Naa na mese mede moto rekɔ Makura a, moto koraa ntumi nkɔ. Ɛberɛ a yɛbrɛ wɔ ha no, woka hwee a mpanyinfoɔ mfa. Nti mesrɛ monka bi ma yɛn. Ɛno nti ne ama kwan no. Hello, good morning. Good morning, good morning, ɔmanhene. Hwan nie? Ah, Simon Adjei. Simon frɛfiri hɛn? Dunkwa. Maame ntie wɔ anɔpa yi, ka w'asɛm. Ayo, yɛkyia mo nyinaa ne Ghana man nyinaa. Gye mo so dodo. Kakra a mɛtumi aka ne sɛ, saa ayi MP Kosin n'asɛm na aba no, yɛsrɛ Ghanafoɔ mpanimfoɔ. Ghana yɛse mmara wɔ man mu. Mmara nso, yɛnkɔdii nsɛm a yɛnka sɛ yɛmfa nkyɛ owu. Obi tumi kɔtwa bɔɔdeɛ. Yɛtumi de no tom bɛyɛ 5 years. Na obi sɛ obi ayɛ criminal adeɛ bi atia ɔman yi na ne yɛ sɛ yɛde kɔ kɔɔto a, ahemfo akɛseɛ na asɔre atia sɛ yɛmfa nkyɛ, yɛmfa nkyɛ. Ɛne yɛbɛsa asrɛ sɛ yɛbɛfa ka ya yɛfa ka kɔ ayi race course, yɛfa ka kɔ race course, yɛsrɛ yɛpa Ghanafoɔ mpanimfoɔ kyɛw. Race course kwan no asɛe. Ɛkwan no a ɛnyɛ no, race course kwan ɛnyɛ nso nipa dɔm a ɛsɛ race course no ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti wɔn ayɛ. Ah, Kumasi Mayor Sampan. Wɔn mmɛhwɛ race course kwan pa a wɔn gyina so twa ticket. Yɛkasa ho anɔpa yi o. So ma yɛda ase. Yo, Kumasi Mayor Sampan. Nansɛ wayɛ adeɛ Kumasi akwan no ɛɛ baabi a ɛyɛ ɛyi ɛkwan no hyiahyia no nyinaa wayɛ yɛ hɔ. Mu wie ma saa penti so wodu hɔ asɛ kwan mu no wɔyɛ penti ma mi ntɔ paa o. Hey, wodu KM anim hɔ nom a wahu designs. Wodu ɛɛ Aseda House hɔ nom na wokɔfa adum ɛɛ Melcom anim hɔ a, hey, ɔmo ayɛ layout no apenti penti no kamakama. Nti wopie fi to hɔ a wonim sɛ gyama bɛyɛ 1 kilometre, 100 meters, 50 meters. Yɛapenti no kama. Eti wei sampa wo ne ayi urban roads ne metro ɛnyɛ mo den. Race course kwan no monkɔ dwi so, at least mo nsa peten koraa. Why ɛnkɔ yie koraa? Nsuo ɛtotɔ sɛ Awurade atɛkya nkurɔfoɔ te kɔ kaa mu ne ɔmo afie mu. Sampa, wei wobɛtumi ayɛ, menim sɛ wobɛyɛ nso so. Hello, good morning. Hello. Hello, ɔmanhene. Pakyɛ, hwan nie? Yeah, Bismarck. Bismarck frɛfiri hɛn? Western North. Maame ntie wɔ anɔpɛ, ka w'asɛm. Yeah, ɔmanhene, Nyankopɔn nhyira wo. Ɛnɛ adwuma pa a wɔbɔ ma Ghana no. Nyankopɔn ɔn. Ah, deɛ meka nyinaa ne sɛ ɔmanhene, nnipa bi wɔ hɔ nom a in fact Ghana sɛdeɛ nyɛ ado nsuo wɔ ho. Saa by election yi a ɛkɔ mu yi, sɛdeɛ nyɛ ado mfasoɔ biara nni so. Nti a meka ne saa ne sɛ, hwɛ sɛ panyin yɛsɛ wafom Ghana mmara ne yɛsɛ kutu bie yi yɛsɛ ne sɛ kɔbua mmara ano ano akɔpɔ na sika ɛkɔ kyɛ yɛn ɔma ho aseɛ ne sɛn ɔn Nana ne NPP mpanyinfoɔ na yɛhyɛ wɔn ho adeɛ anka yɛbɛkyɛ bi akɔ akɔkyɛ fie school no ɛwɔ ne akɔ nkan no yɛsɛ sɛ state fund nyinaa wɔ asɛn hɔ nom ɛkɔ soɔ. Mesrɛ NPP mpanyinfoɔ, yɛ papa kɔbɔ ayɛ kyɛnkyɛn, yɛsrɛ ɔmofa ne mmara na party no ɛka bɔ mu no ɔmo adwuma na 2024 ne mu mu yɛba Western North one ma NPP Western North chairman. Thank you very much. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, why nie? Me de Adade nsuo fi papa. Adade, kasa. Me deɛ menim sɛ political party deɛ wɔ form sɛ wɔde bɛ win elections. Korɛ. Na aha na deɛ me deɛ mɛka ne sɛ deɛ Assin North foɔ kɔ yɛɛ no, Assin North foɔ ayɛ akyɛ NPP deɛ dɔka no nko no ne nya ne sika kɔ because sika kɔ nka ka. But deɛ nka mɛka kyerɛ NPP foɔ ne sɛ nka wɔbɛyɛ a wɔnyɛ asantefoɔ hina Asante Region wɔn vote nyinaa wɔnyɛ ne nyinaa mfa ama wo na wɔn na wɔbɛfɛ aba na ama NPP NPP wɔsɛ wɔpɛ sɛ ɔbreak eight na wɔbɛti na ɔbreak because other regions no deɛ, even though wɔbɛyɛ wɔn ne kwan wɔbɛyɛ wɔn nneɛma, but wɔfa ahoɔden ne nyinaa kɔgu Asante Region na wɔnyɛ ma wɔn hia na wɔn vote na wɔnyɛ mo di mu hia deɛ wɔnyɛ ne nkyɛnkyɛn mpa nsa na aba other regions abɛyɛ nkakraka de aboa. Ɛsɔ abɛyɛ kakraka na other regions no, na other regions wɔn de wɔn ɔsɛ ba Asante Region ɛbɛyɛ gu hɔ. Na wapete kakra kɔ other regions. Wobɛ win elections. Ɛyɛ asɛm o. Hello, good morning. Hello, good morning. Pakyɛ wo na wotwa toɔ ma mentie o. Pakyɛ ɔma yɛ. Ɛsa. Pakyɛ sɛ mo na wɔ ɛsɛm ɛsɛm. Mesrɛ saa sɛ mo na ɔkasa ɛni mu. Ɔba so ɔba so mpa. Nneɛma bebree asesa. Nsɛm a woka no, ka bio. Wo se na meka deɛ kyerɛ hwan? Na nti mebaa ha memmɔ Akufo Addo akyi ɔho? Oh, masa, wonyɛ wonyɛ nokwafoɔ, mɛka akyerɛ wo pei. Ɛnnɛ yi a mewɔ ha yi, Tie me, tie me, tie me, tie me, wafrɛ radio abotrɛ, yɛdi nkɔmmɔ, tie me. Oh, sɛ wotie me, sɛ wontie radio no, sɛ wopɛ sɛ wofrɛ radio so na ebi akeka w'adwene kyerɛ me a, it's, it's allowed. Meba kyɛw tie me. Masa, masa, masa. You are not being truthful. Obi a watie me from Sompa one and half years ni. Sɛ wo se aban wei ɔte so me me mmɔ n'akyi. Nabco foɔ nsɛm, ɛ IMF a yɛkɔɔyɛ, ɛdeɛ ba asɛm na menka wɔ ha. Wonyɛ nokwafoɔ. Wode kyikyi ahyɛ w'ani. Woyi kyikyi no. Woyi a wobɛhu me. Ɛ ma me mpeke baako nka ho a. Hello, good morning. Pakyɛ hwan nie? Na tokuro bɛm na wohyɛ a wo fon yɛ mma yi? Te hwan nie? Te wo nka wofrɛ firi he? Ɛpa. Yoo yɛbɛba wae wama mabrɛ saa. Ma me ne eh, your destination travel foɔ ntwetwe nkɔmmɔ na Bono Ahafo Bono East Montaa no kyukuu. Yɛwie yɛ a, in the next ten minutes, Bono Ahafo, Bono East, yɛreba mo nkyɛn. Wai? Ernest, me moakye mo akɔ aba. Senior, Na ho te sɛn? Senior, me ho yɛ paa. Me nso me Ah, nansa yi asɛ woayɛ busy, wo fly Accra, Kumasi, ei! Yaa, me yɛnhu so o. Ah, your destination travel, mo se sɛn? Senior, eh, anɔpa yi mɛkyea w'atiefoɔ, w'ahwɛfoɔ, Nyame nhyira wɔn nyinaa. Senior, eh, wobɔ adwuma. Na ɛnwa na mehwɛ wɔ ayi eh, Facebook ɛm sɛ adala asɔre na ɛwɔ hɔ na ɛyɛ asɛm ketewa asɔre a mokɔ biara no no. Ɛhefa. Ɛnyina mu deɛ no. Ah, ei, na ɛnyɛ easy. Na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛnyɛ easy koraa. Mm. Senior, your destination, yɛ asɛm nyinaa ne sɛ yɛde wo bɛduru baabi a wopɛ sɛ wokɔ no. That's right. Senior, sesei eh, sika ho asɛm ayɛ den. Nti wonya sika na sɛ woamfa amfa baabi papa na wode kɔfa baabi a. Na deɛ sɛ bu a. Bu fa so a senior awerɛho. Tumi hyɛ wo ho akɔmfo. Senior, ti deɛ your destination deɛ ɛka ne sɛ wo deɛ bra, fa wo sika no bra. Yɛn yɛ yɛ registered company, registered under Ghana Tourist Board. Nti yɛwɔ license a yɛde yɛ adwuma no. Afei wo ba a, nkrataa sɛ yɛne wo bɛtena ase akyerɛ wo aseɛ, ahu deɛ wopɛ sɛ woyɛ, package a wopɛ, woasensan kakra a ɛsɛ sɛ wode to aseɛ, wode ato aseɛ, yɛastate adwuma no ama wo kama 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 kama. Sɛ wo sika paa bɛhye deɛ, ebi nsii da ɛwɔ your destination travel services. Nti yɛ dwumadie no da biara mebɔ so. Senior ma medi kan fa number no nto dwa. Fa Ebia to no dwa. obi pɛ sɛ ɔfa number no. Yɛ number no yɛ 0257. 0257. 298. 298. 084. 084. 0257. 0257. 298. 298. 084. 084. 0206. 0206. 748. 748. 767. 767. Sɛnea yɛn yɛyɛ akwantuo ho adwuma biara, akwantuo ho adwuma biara, deɛ ɛdi kan, wopɛ sɛ wo yɛboa wo visa application document a, nyɛ sɛ yɛn na yɛkɔfa documents, wo documents ekura wo no, woba, wo sɛ wokeka si ani a sɛnea ɛyɛ den kakra, online application ɛyɛ den kakra, deɛ ɛdi kan woba a, yɛn yɛ adwuma a yɛdi kan yɛbɛtumi ayɛ ama wo no no, nti mfa sɛ sɛnea da biara mede wo yɛ example, sɛ this year wopɛ sɛ wokɔ Nyame adom a UK woba kɔdi holidays no kama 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 kama. Wopɛ sɛ wode me kɔ ana? Senior sɛ wode ɔtaa kɔ afe bia wokɔ. Mempɛ asɛm bia o. Eti Nyame adom a woba a mɛyɛ ne nyinaa wo ne family no na mayɛ ama wo. Wodeɛ wo discount no yɛ kakrakaa. Saa okay. Obi ka yɛ gyangyantwa. Pɛ sɛ ɔfɔ so ma metu kwan aho. Senior sɛ wokɔ this year wobɛkɔ. Eti woba yɛbɛyɛ ne nyinaa ma ɛne yɛfrɛ no visa application services. Okay. First one no ɛyɛ tour bia wopɛ sɛ wokɔ tour. Wopɛ sɛ family visit. Wopɛ sɛ wogye wo normal visa so na wokɔ a, woayɛ adwuma abrɛ, wokɔgye w'ahome. Countries bi te sɛ Dubai, Qatar, ɛhɔ sese eh, amanfoɔ kɔba saa. Senior yɛde amanfoɔ kɔba saa. Yɛwɔ special package for family, special package for company a wopɛ sɛ wode eh, adwumayɛfoɔ bi a wabɔ wɔn aba so a wopɛ sɛ wode wɔn kɔhwɛ Dubai, Qatar. Ɛna afei yie no firi senior ɛba Turkey. Turkey nso so tour wɔ hɔ. Wopɛ sɛ wokɔ tour no a, woba yɛbɛyɛ biribiara ama wo. Afei business visa, Okay. wɔn a wɔkɔfa nneɛma wɔ Turkey no, Turkey no. sɛdeɛ madi kan aka no, ɛhɔ ntaade no ɛboɔ no wɔ fam. Nti sɛ sɛ wobɛkɔ US no, Turkey sei ɛyɛ simple, ɛyɛ very short. Ɛhɔ So nso yɛ ɛyɛ Europe. ɛyɛ Europe a nnwuma yɛ quality. Woduru hɔ a woba a, wo visa asɛm yɛbɛdi ho dwuma ama kama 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 kama. Ɛnkyɛ ne yɛawie na afei wo nsa ka wo visa na woakɔ fa wo nneɛma. Wopɛ sɛ wokɔtɔ wɔ Turkey so a, ɛno nso so yɛbɛdi ho dwuma ama wo. Ɛno ɛnna nkyɛn. Senior, deɛ ɛtɔ so yɛ study abroad no. Wopɛ sɛ wo ba no kɔ sukuu anaasɛ woawie sukuu pɔn no wɔ Kumasi ɛɛ Ghana ha sei. Kɔyɛ wo masters. Wopɛ sɛ wokɔyɛ wo masters, PhD. Senior, woba a yɛbɛyɛ biribiara ama wo. Yɛbɛpɛ sukuu a ɛboɔ no tuition fee no wɔ fam. Sɛ wo GPA no yɛ kama so a, Wobɛtumi apɛ scholarship scholarship. Okay. yɛbɛgye ama wo. Na wo tuition fee no ebi a half, 50% scholarship anaasɛ ebi a 90 Wiped percent. off. Saa na ɛteɛ. Ebi wɔ hɔ koraa a application fee no yɛ waived a wontua application fee biara. No IELTS, sɛ bi a English test no a ɛsɛ sɛ woyɛ no, yɛwɔ universities bebree a wɔn nye, especially Frank, eh, French, eh, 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 you know, wɔn Speaking wɔn nye countries IELTS. no. Nti ɛno ara sɛ waba na yɛyɛ application ama wo, wontwerɛ English test no koraa na wodeɛ bra. Yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛbɛtumi ama wo advice no na watumi ayɛ dɛn anya wo student visa kama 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 kama. Advantage a ɛwɔ student visa no ho yɛ sɛ wokɔ a wobɛtumi anya wo work permit ka ho, wobɛyɛ adwuma asan akɔ sukuu a obiara nha w'adwene sɛ wote hɔ as illegal immigrant. Dabi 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 dabi. Nti ɛno no ɛnna nkyɛn. Nti the whole world sɛ bɛfa sɛ Canada yɛbɛtumi aboa ma wo nsa aka wo student visa wɔ hɔ, US, Australia, eh, New Zealand, Europe, European countries no so yɛbɛboa. Baabi a wopɛ biara pɛ sɛ yɛboa, UK ɛno nso so yɛbɛboa ma wo nsa aka wo student visa Sɛ no. meyɛ nurse ni na meyɛ teacher ni na mepɛ sɛ mekɔ so ɛ? Woyɛ nurse ni wɔ teacher ni a, ɛno nso yɛwɔ package no wɔ hɔ. Ɛno yɛ adwumayɛfoɔ, wɔn a wɔpɛ sɛ wɔkɔyɛ adwuma wɔ UK. Ɔde ne profession kɔyɛ Yes, adwuma. yɛfrɛ no work and live. Ɛnyɛ nurse nfoɔ nko, ɛnyɛ teacherfoɔ nko ara. Welders wɔ hɔ, plumbers wɔ hɔ, drivers, truck drivers. Ɛɛ adwuma, nsanodwuma bi a wokura biara, wo deɛ ɛyɛ woba a, yɛwɔ partners no wɔ hɔ a wɔbɛdi kan yɛ wo interview no. Nti wɔyɛ wo online interview no na wo paase a, ansa koraa na yɛastate process no. Because woampaase a, yɛntumi nstate process no. Nti woba a, yɛwɔ documents a ɛsɛ sɛ wo provide, wo CV, wo passport picture, wo passport. Obi wɔ hɔ a, ɔse nea ɔbɛfrɛ wo saa, last question a ɔbɛbisa sɛ wowɔ passport? Ɔse menni passport. Ah! Ɛnnɛ mmerɛ mu a wopɛ sɛ wotu kwan, wonni passport. Ɛɛ, kasa bebrebe nnɛ yɛ kasa ayɛ deɛ yi. Nti wo passport ɛsɛ sɛ wonya ɛyɛ ready. Woba a, afei ne ama saa documents no yɛ ready a, yɛ partners no bɛyɛ wo online interview. Mimi wɔ hɔ bi. Yɛbɛ train wo ama woapaase. Wo paase wie a, afei ne yɛastarte process no. Saa na ɛno teɛ. Senior, sɛ yɛyi work and leave no to nkyɛn a, work and leave no ɛnyɛ UK nko ara. Canada wɔ hɔ, UK wɔ hɔ, Australia nso wɔ hɔ, Europe wɔ hɔ, New Zealand wɔ hɔ. Nti yɛyi saa work and leave no to nkyɛn a, afei normal visa, ɛfa sɛ ɛɛ wopɛ long term visa, normally yɛ a na UK ebi yɛ ɔmo ma 6 months, but ɛfa sɛ wopɛ long term visa sɛ Canada sɛ US wopɛ long term visa a, yɛbɛtumi aboa mo ayɛ. Ɛno no yɛwɔ short, yɛwɔ ebi wɔ yɛ private service anaasɛ ɛyɛ premium service. Ɛno yɛ 8 weeks ne awie. Premium service no 8 weeks. Ɛwɔ mu sɛ ɛboɔ no wɔ soro kakra but wopɛ ne ntɛm a Sɛnea anaa wopɛ papa a edin no de premium. Saa na ɛteɛ. Ɛna ɛwɔ normal services so ɛno no deɛ ebi a 4 months anaa up to 6 months yɛbɛtumi ayɛ ama wo. Ɛno yɛ normal visas no. US yɛbɛtumi ama wo up to 5 years. Canada yɛbɛtumi ama wo according to your passport no expiry date no wɔ mu no wɔtumi ma wo 10 years, wɔtumi ma wo 9 years, yɛtumi ma wo 5 years so. UK deɛ minimum no yɛ 6 months. It depends ebi a wo kɔ wo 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 ayi no sɛdeɛ ɛsi teɛ yɛbɛtumi ama wo more. Woyɛ no fi hɔ a, wopɛ, wo, wowɔ wo yere, obi a wo kunu wɔ UK anaa wo yere wɔ aburokyire, ɔpɛ sɛ ɔbɛfa wo. Ɛno yɛfrɛ no marriage. Nti ɛno nso yɛbɛtumi ayɛ ho adwuma ama wo. With the documents a wohia no, wode ba a, yɛbɛyɛ saa application ama wo kama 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 na woatumi akɔka w'abusuafoɔ ho anaa wo yere ho ama eh, anigye aba fie. Senior, adeɛ baako a ɛgya mu ni yɛ sɛ work and leave no, ɛno nso wotumi de wo family ɛka ho. Wotumi de wo mma two ɛka ho. Wotumi de wo yere ɛka ho. Nti ɛno nso yɛnhyɛ no nso. Wo ba a, yɛbɛtumi ayɛ ama wo. Senior, mesan de number no reto dwa bio. Fa to dwa. Number no yɛ 0257. 0257. 298. 298. 084. 084. 0257. 0257. 298. 298. 084. 084. Yɛ second number no nso yɛ 0206. 0206. 0206. 0206. 748. 748. 767. 767. Yɛ location ni wɔ Asokore Mampɔn. Asokore Mampɔn tie ni yie. Mesi yɛ location ni wɔ Asokore Mampɔn. Yɛne Asokore Mampɔn Rural Bank no ɛna edi nhwɛanim mu. So yɛ obi wɔ ha no wabɛyera. Yɛfa sɛ wofiri Mampɔn. eh, Adwira na ɛreba a, wobɛsi Suame roundabout. Wodu Suame roundabout a, wobɛfa kaa sɛ wokɔ Aboabo post office. Wodu Aboabo post office a, wodeɛ fa pragea wɔ hɔ, taxi wɔ hɔ, de wobɛba Asɔkɔre Mampɔn straight. Nti wɔn a wɔfiri saa road no so ba no, Mampɔn ne Agona ne Techiman ɛreba no, wodeɛ wosi Asɔkɔre roundabout a, nkɔka Kejetia a, traffic wɔ hɔ paa. Wonya duru Suame roundabout a, wodeɛ wo nso wokɔ Aboabo post office. Ɛkwan no wɔ hɔ saa. Sɛ wofiri Sunyani so na ɛreba a, bra Kejetia, Sunyani wodeɛ bra Kejetia, wo nso wopɛ Doctor Mensah. Doctor Mensah, yɛde wo bɛba Asɔkɔre Mampɔn straight. a wommrɛ ho. Wofiri Accra road no ba a, ɛmfa ɛmma Kejetia. Wosi wɔ Tech junction anaasɛ university hɔnom no a, Ayigya hɔ no, wosi wɔ hɔ a, Asɔkɔre Mampɔn car wɔ hɔ, ɛde wo bɛba Asɔkɔre Mampɔn straight. Wodu Asɔkɔre Mampɔn Rural Bank no a, yɛne wɔn na ɛdi nhwɛanim o, senior, yɛbɛba, abɛ, wofrɛ yɛn a, yɛbɛpeke wo. Seesei a call centre no reyɛ adwuma, time biara wobɛfrɛ biara, wɔbɛpeke na wɔne wo adi nkɔmmɔ. Okay. Senior, yɛmfa, last one yɛ Korea, Japan. Korea, Japan nso wɔn a wɔkɔfa spare part ɛno nso yɛbɛtumi aboa wo ma wo nsa aka wo visa no. Wopɛ sɛ wokɔyɛ adwuma wɔ Korea, wopɛ sɛ wokɔyɛ adwuma wɔ Japan nso a, ɛno nso yɛbɛtumi aboa wo ma wo nsa aka wo visa no. Wopɛ sɛ wokɔ tour anaa wo normal visa a wopɛ sɛ wode kɔ Korea tour anaa wopɛ sɛ wokɔhwɛ Korea ne Japan sɛdeɛ wosɛ, yɛbɛboa wo ama wo nsa aka visa no. Saa na ɛno nso ho asɛm teteɛ. Korea, Japan, Australia nso sɛnea yɛde kan aka dada, yɛbɛtumi aboa wo ama wo nsa. Nti visa ho adwuma biara Fa bɛdan your destination travel services ɔse reaching safely is Is assured. assured. No Senior ano no a. meda ase. Me ne wo nni mepaakyɛ asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛ asɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Bono Ahafo, Bono East, Bono Ahafo, Bono East. Let's go. Hello, good morning. Good morning ɔman hene. Yes sir, hwan nie? Mekasa Maafo, mekasa firi Brɔhɔfo. Maafo kasa. Ɔman hene, meba wo sum no aba so nkanka Libya border, ɛfiri UK mu analysis a wɔyɛ, mo hyia a ɔnye ni ɛne wo. Nyame nhyira mo Dase. ɛwɔ ɔman mu nsɛm a ɛrekɔ so. Ase nɔɔso deɛ wotumi kyerɛkyerɛ mu ma no tɔ aso mu paa. Good one. Ɔman nyina bi saa sɛ ɛdu anɔpa na mo ba ɛdeɛ aduane na mo di a Nyame ama mo nimdeɛ a kyɛsɛ mo nsɛm no a mo ka so no ɛsisi so paa enti m'ani gye mo program no ho paa. Ɛdeɛ Dase. aduane na mo bisa ɛdeɛ aduane na mo ba a mo di a mo nsɛm Anɔpa yi no me sisi didi so paa. o. Sɛ wobɛbrɛ me biribi adi a. Mama wasere ɔma pɛ wasɛm bebree nyame nhyira wo nyame nhyira yɛ koro a ɔwoo mo. Ampa. Papa n'asɛm no a na ɔɔka no deɛ gyaa n'asɛm. Me deɛ gyae a me wɔn pɛ ne baabi nwodwo ne ho. Yɛn deɛ yɛ adwuma a. Hello good morning. Good morning ɔmanhene. Pakyɛ hwan nie. Ɔmanhene Isaac ni o me frɛfrɛ Nkoranza. Maame ntie o from Nkoranza. Yoo ɔmanhene anɔpa yi deɛ Meda ase, ɔbahene. Wei deɛ mɛsrɛ wo, akoa no a ɔbaeɛ no a ɔkeka n'adwene no, fa no bɔne kyɛ no, wai? Oh me nuanom ei, yɛ adwuma wei ɔho, obiara koraa mɛ atake wo a, yɛ a na ɛdu ma bi a ɛnyɛ dɛ o. Ɛɛ sɛ wɔyɛ NDC ni ɛna wɔ atake me, NPP ni bi so tumi frɛ ɛna nansa yi ɔnhu deɛ sɛ party no ɛɛ sɛ ɔma yɛ mbɔne sɛ deɛn deɛn. Wo deɛ w'asɛm ara na ka, yɛnkɔ. Ɔbaa yɛ wonim eh, me sɛ ɛda a ayi ayi Suame interchange na woka ho asɛm na ɔba NPP akyi. Sɛ sɛ mewɔ Kumasi anka anhwɛ me wura wo studio hɔ. Kadada nka wo wura studio hɔ no mbɛtwa so ɔho. Ɔbaa yɛ gyae gyae gyae. Sɛ me sɛ saa nipa yi ɔfrɛ yi ɔno wɔntie o. Aban wei ɔno amane a wahunu wɔ me nsa ano nyɛ agorɔ. Ɔmanhene, mekɔ m'asɛm so no, Ɔmanhene, eh, yɛmfa yɛndi biribi ho adanseɛ, I attend not, let me course. Ɔmanhene, yɛanhwɛ yie a, 2024, ɛnyɛ polisifoɔ na ɛbɛha the Ghana election. Deɛ nti na meka saa, sɛ ɔmanhene, polisini ɛrekɔhwɛ amanfoɔ so, yɛtumi ka kyerɛ IG president mo obi nsi pɛtie. Hwɛ nea esi ase paako a ɛnde bi mu ɛkɔtwe bi ɛto yɛ nipa mmienu pere. Nti sɛ yɛ general election sɛ ɔka kyerɛ obi sɛ polisi ni sɛ ɔnkɔtwe abatoɔ so without any arms. Ɔmanhene polisi ni ɔkɔ gyina ɔno adeɛ bɛyɛ bɛbɛ ne fie. Ɔmanhene yɛsrɛ paa momma yɛnhwɛ nneɛma bi yɛ polisi ɛdam sɛ sɛdeɛ polisi no nneɛma a ɛtoto ɔmo no sɛ no sɛ yɛanhwɛ ne yɛbɛduru baabi no polisi no tuma sɛ ɔnkɔ ne biribi a ɔnkɔ. Ɔmanhene na me last ayi a mede twa toɔ no sɛ hɛ ɛɛ Gyakye Kwesi ɔna abɔ bi a abɛn. Wonim sɛ ɔman bɔ date wɔ kura mark my word. Wonim sɛ ahemfofoɔ bi nso boaboa mo na wɔakɔ Akufo-Addo hɔ wɔ President House akɔka akyerɛ no sɛ wɔngyae case no. Ɛntu nnɛ nkɔpem Monday, ɔma me se wɔbɛfrɛ me aka akyerɛ me sɛ wɔasoma wo sa. Ahemfo bi kɔ Akufo Addo hɔ sɛ ɔnyae case no mu. Wɔbɛboaboa wɔn ho akɔ White House na wɔakɔka kyerɛ Akufo Addo sɛ wɔsrɛ no case wei deɛ wɔma ɛyɛ ase na nnipa yi nyinaa na ato aba ama no nti no ɔngye ɔnyae. Wo deɛ mese wo deɛ wɔ ha ɛnna. Mate me nua. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa kyɛw hwan nie? Ɔsɛ frɛ me King Bobo, me kasa fi Kichima. Maame ntie o me nua. Bɛɛ nyinaa ɛbɛ mpɛ sɛ na me nka me ho na bi. Daase. Ɔman yɛn ayɛ sɛ wayɛ electoral commission. Ɛɛ oyɛ adeɛ a ɛsɔ ɛyɛ ne sisifoɔ yi o. Ɛsisifoɔ bɔ akyi. Ɛsɔ Enti NDC foɔ no ne NDC foɔ nso ɛsɛ so bɔ nti na ɛnyɛ nso sɛ woyɛ neutral or you are not biased, you cannot be neutral, then you are not biased, you are fair. Nti gyina hɔ saa. Dase. Fo so ma sonta. Mo yɛ ɛyi Paul ama ntɛm so mo yɛ kyɛn nkɔfo. Mo yɛ wo nneɛma. Mo nso yɛ wo nneɛma no yɛ ne ti mo. All of us are watching. Nti na menka wo ho. Na saa a mɛsra ka yɛ president asɛm na ɛtɔ so no kakra. Papa no wɔn a wɔka sɛ yɛnnyaa no yɛnnyaa no no mehwɛ no a menhyɛ da nte aseɛ. Ɛyɛ Ghana mmara, ɛyɛ mmara na ɛyɛ saa. Yɛnnyaa no sɛ sɛn? Adɛn ɔwɔ sika anaasɛ ɔwɔ ɔmama nti yɛnnyaa no? Na Papa Hwiafoɔ de sɛ baabi a wakɔfa obi bɔ obi bi a yɛmfa no nto no, ɔno nso adɛn na yɛnnyaa no? Because no nso ne mma yɛ mmienu mmiɛnsa a ɛde kɔ prison a obiara na ɛbɛka maame no ho ɔnnya hwɛfoɔ, ɔmo nnya hwɛfoɔ. Yɛnnyae saa. Bɔfo, wofi na mama a, no matter what yɛde bɛkɔ mu. Sɛ mmara biara bi a ɛkɔ so wɔ ɛhɔ deɛ, America, man yi, actually, Ghana ha anka ɛbɛsɛ sɛ yɛnnya no. Ao Ghana anka nkurɔfoɔ soasoa ntoma no kyaakyaw sɛ oh sɛdeɛ ɔyɛ nnwomtoni kɛseɛ deɛ yɛnyaa no. Yɛnyaa no, yɛnyaa no. Adɛn, adɛn na Akali na ɛda prison no. Yɛmfa no nkɔ mmara no sɛnea. Wei na wokeka ayɛ see. Okay, hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛw hwan nie? Mepakyɛw me kasa firi me wɔ Bono East. Maame ntie obi nua. Me wɔ Amanten. Ɔmo ahene sese Amanten ɔmo ahene Amanten adehyeɛ yɛnya yɛasom na yɛatena kuro no mu. Ɔmo ahene ɛne sɛn? Ɔhene ɔmo yi ɔhene nansen ɔmo ahene ɔhene ɔmo yi ne nansen yi waba ama nzongofoɔ ɛnyɛ ba papa mu. Ɔmo ahene ɔhene ne yɛ aba ɛte adwenhoma so ɛtwe yɛ dendendende. Ɔne hwan? Mo Zongofoɔ? Yɛn Zongofoɔ. Adɛn na ɔne mo te adoanwoma so? Moayɛ no dɛn? Ɔmanhene, yɛ hene wui, na tena hɔ Nzongofoɔ, yɛyi yɛ hene a yɛde abrɛ wo sɛ yɛ hene ni. Ɔhene yi na ɔmanhene seesei ɔno na ɛbɛyi yɛ hene ama yɛ. Ɔno na ɔpɛ sɛ ɔbɛyi ɔhene foforɔ ma mo Zongo. Wayi ama yɛ ɔmanhene seesei ama ntɔkwa a ɛsi amanten. Oh, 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 oh. Nzongofoɔ yi sɛ ɔmo mpene ɔhene nso sɛ ɔno nso na ɔpɛ. Zongofoɔ sɛ ɔmo mpɛ no, ɔno no ɔhene no sɛ ɔno na ɔpɛ no. Ɔhene no sɛ ɔno na ɔpɛ no. Oh, na wei deɛ ɛka sɛ ɔmo te w'asaase so deɛ nanso ɔwɔ sɛ ɔmo na eyi deɛ ɔmo pɛ no. Ɛsɛ sɛ eyi nea ɛpɛ no ɛde bɛkyerɛ wo mpa a ebɛsɛn yi foforɔ abrɛ wo. Ɔmanhene, wei a wayi ama no koraa wɔyɛ Ndogomahene, wɔyɛ Dogomahene wɔ baabi, Sirem baabi. Ɛyɛ amanten asɛm na woka yi. Amanten asɛm na ɔmanhene meka yi. Amanten Zogo hɔ, ɛhɔ nnwo. Ɛhɔ nnwo, mmabunu asɔ gya wɔ kwan, kaa kwan so ma wɔtwitwa amanfoɔ nsa sekan. Apolisifoɔ baeɛ, wɔantumi ampata, Eish, sogyasfoɔ this na is bɛpataeɛ. serious. Sesei n'ano sɛlɛ yi a ɔmanhene yɛkɔfrɛ Nyame, asogyasfoɔ di akyi asɛ yɛkɔ ako. Sala no a mokɔ akɔyɛ no koraa asogyafoɔ nsa mo. Ɛba sɛ ɛni sɛ mo nso moko ntɔkwa. Ɔhu sɛ ɛwom sɛ mobɛtumi ayɛ anobaaba ama moaka sekantweɛ bɛ ma ɛnsesa biribiara. Woka sisi ara, woka sisi ara na ohun sɛ wo na waka a, na wafrɛ wo sɛ wo a wakɔka no, wodɔ n'asase no nti, gyae asase no. Oi! Ɛdeɛ ɔhene ɔdi ne nkui paa o. Ah well, ɔni hanom na nsɛm a woka to no so ayi n'ano yɛmfa si ha. Hello, good morning. Good morning, Naman. Pakyɛ hwan nie? Pakyɛ yɛfɛ. Ɔw sɛn? Hello. Pakyɛ gyina yie na ɛm sɛ wo line no twitwa. Mente wo nka yie. Hello. Hello. Nti ɛfrɛ wo sɛn? Anabi, mekasa firi Drɔbo. Ma mentie wo me nua. Ah, ɔman me deɛ no yɛ about NPC. Wɔn tete asɛ ɛɛ CM1 laptops na wɔn tete sika no. Up to now, teachers na ɛwɔ third level na obi ɛni hɔ a ne nsa kan laptop so far. Bi mu nso ɛrewie school akɔ. Nti they know dɛm a yɛsɛ bɛka laptop. Nti ebi nso betumi abusa mpanyinfo ama yɛn a. Mate. This laptop thing koraa, you don't get anybody to explain to you. Wobu sɛ obiara na ɔde bobɔ adum ne adan. Ɛna na mogye teacherfoɔ sika sɛ mbɛsɔ plam laptops. Bebree primary level no deɛ to JHS bebree nya bi. Sɛ senior high school foɔ no na ɛnya bi. Wohu outfit pɛ sɛ yɛ Ghana Education Service o, sɛ Ministry of Education o, sɛ yɛ hwan outfit o. Hello, good morning. Good morning, ɔman na mpakyɛ ho te sɛn? Me na dɔ me ho yɛ paa. Pakyɛ Greater Accra Eastern Volta Oti get ready. Pakyɛ me tie o. Ɔman wei deɛ di kan yɛ aseda ɛna meda wo paa. Huh? Last week mefrɛ wo sɛ mekɔ kuro bi a ɛwɔ adwuma mu manhyia ɔmo light pole abu ama nokwasɛm ni ɛkwan na electricity foɔ de ɔmo fa soro na ɛnyɛ but wode wano tuu mu na mefrɛ yɛ na adeɛ kyeeɛ na yɛsɛ amɔ bɛyɛ 8 koraa na ɔmo wɔ hɔ. My God. Mɛtumi ayɛ adwuma no ama saa bere yi. Ase, yɛda electricity foɔ ase. Yɛte meda wase paa sɛ ɔde wano tuu mu bi maa wɔn. Na ɔman kakra a mede toa so ne sɛ mɛsrɛ yɛse constituency bi wɔ hɔ a MPs no mmɔ ɔmo ho mmɔden deɛ na mmom sɛbe Amoakoata nso deɛ na ɔyɛ yɛnkɔ Kwaabere ɛhɔ naa no ɔmo nya vote more than 80,000 a ɛyɛ times 4 or 5 ɛwɔ Assin North a ɛkɔkɔ pere yie yi o. 86,000. 86,000 plus nti deɛ na prevent yɛ sɛ yɛbɛboa saafoɔ ne kakra na ɔmo nso ɔmo ahenha ɔmo ho kakra nti yɛbɛsrɛ Amoakoata ɔma ne ho mene so kakra. Yɛda ase Amoakoata. Ɔmo sɛ yɛ kwan no yɛnyɛ 3 weeks 3 weeks mu bɛhu sɛnkyerɛ ne Amoakoata. So ame interchange hɛ ya 3 weeks yɛbɔ bɛyɛ kwan no 3 weeks. Yɛnkɔ Greater Accra Eastern Volta Oti. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho, hwan deɛ wofrɛ firi he? Ɛfrɛ me Prince, mfrɛ firi Volta. Volta Prince, ma yɛntie wa anɔpɛ yi. Ɔman hene, ade bi kɔ so wɔ Ghana ha. I didn't know sɛ Ghana mpanimfoɔ yɛ aware sɛ ɔmo nyɛ aware. Huh? Asɛ they give companies opportunity ɛma mɛka ne sɛ sometimes ɔmo fraud citizens. Oh, me nua, asɛm na woka ne sei. Wowɔ hɔnom a na company bi apue na wabu Ghanafoɔ na obu Ghanafoɔ wie a sɛ yɛ bank bi anaasɛ financial institution ana Bank of Ghana foɔ abɛyi issue statement sɛ yɛ aduane bi kura na eku yɛ eku yɛ wie ana Food and Drugs Authority ɛyɛ adeɛ bi ɛnya ana standard ɔmo twɛn ma ne nsi. They cannot be proactive. Yes, exactly. Oh. Deɛ ɛsɛ sɛ etwa me nsono koraa ne sɛ wohu sɛ woyi so mobile money a na sɛ mostly MTN sɛ wokɔyɛ cash out a wohu sɛ MTN foɔ naa wɔ percentage ɔmo te. That's right. But wobɛkɔ vendor hɔ ɔbɛka akyerɛ wo sɛ woyi more than 2,000 3,000 a MTN foɔ bɛte 10 cedi afiri so no anaa 20 so no sɛ woyi 5,000 a ɔno no nso bɛsen atew 30 cedis. Ɛno deɛ, me nua Prince, MTN foɔ de krataa ba abɔnten sɛ saa sika na ɔmo teɛ no ɛnoa bi na ɔmo de ma vendors no nti vendor biara a ɔbɛka so ɔto sika biara na ɛkorɔ no na ɔbɔ o mo report wɔn why. Okay, mate. Yes, MTN have categorically stated say no vendor should take a penny from anybody because ɔmo increase sika no kɔ 20 Ghana up to 5,000. Aha, eti vendor bi a ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔno nso tiw no ɔbɔ korɔ no, report no ma MTN, ɔmo bɛ cancel ne business deal a ɔmo ne ne wɔ bia. Why? Thank you, my brother. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman. Pacho, hwan nie? Mepakyɛ fɛ me Emmanuel Poku Mensah, mekasa firi Eastern Region. Maame nti oyima. Mepakyɛ ɛfiri Akyem Asuom ɛde kɔ Akyem Kɛde. Ɛkwan no asɛe ama kyɛ sɛ wonam so a wohu baabi a wɔfa nsuo tɔ dea ɛna na ɛsɛ yɛaka asuo gya. Nti mɛsɛ sɛ wadaworo ma. Mobɛhwɛ na wo ne wɔn akasa. Akyem Asuom to Akyem Kade. Mepakyɛ aane. Na ɛdu baabi a wobɛte yɛse ayɛ Eastern Region akwan nyinaa saa ɛnyɛ nokorɛ saa. Ɔmo ɔmo nyɛ ɛfiri Akyem Asuom ɛkɔ kɔsi Anyinam deɛ ɔmo ayɛ na mmom ɛfiri Akyem Asuom kɔsi Kade ɛdeɛ kwan no deɛ ɔmo. Na Kade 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 ɛyi Town roads na ɔmo ayɛ. Kade town roads no deɛ ɔmo ayɛ but ɛnyɛ ne nyinaa na ɔmo ayɛ but nsuo mu deɛ yɛaka akyi koraa yɛ akyɛsɛ ɔmo ntumi nyɛ mmoa biara mfa Ɛyɛ mma akyem yɛn. akyem asuo mu ɔho. Mepa kyɛw metie. Mo mo MP ne hwan? Mepa kyɛw yɛn MP no deɛ me werɛ afi ne din kakra. Na DCE so ɛ? Ah ɔno nso menhyɛ da nnim ne sɛ cause ɔmo ntaa mma mɛsra yɛn anaasɛ yɛnhyɛ Ɛyɛ da a hwɛ nni. mo ba ɛsi ano ma pepe din bi why? Mepakyɛ Ne mate. yɛbɔ ne din pɛ nkurɔfoɔ bɛka akyerɛ no. Mepakyɛ mate. Ahaa moanto aba kwa ɔsɛ mo nya mfasoɔ hello good morning. Good morning. Pakyɛ hwan nie. Pakyɛ yɛfrɛ me Marcus mekasa firi Akyem Kwaboadi number 2. Maame ntie o me nua. Ah na mepɛ sɛ eh Gyasi Pilsner asɛm na mepɛ sɛ mekyerɛ m'adwene kakraa Kyerɛ bi. w'adwene a woyɛ Ghana ni. Ah na wei yɛ afutuo a nka mepɛ sɛ mede ma Nana Akufo Addo ne NPP foɔ. Sɛ nka wɔma mmara no nyɛ adwuma, mmara no ne no nni, na sɛ yɛde no to mu a, na nka wɔagya seat no ama, na nka wɔagya seat no ama NDC foɔ, na nka wɔde different person afiri hɔnom aba, na nka NPP foɔ no agya akyire di, na nka wɔahu sɛ ɛyɛ mmara na ɛde no adi. Wei yɛ me m'afotu a nka mede ma Nana Akufo-Addo ne NPP Okay. no. Na by election ba koraa a mo ɔmo nkɔ. Na nka ɔmo ɔmo nkɔ. Na mmom sɛ court no mmom tena ase na court no fi sɛ odi fɔ a, ɔnkɔ dam. Ɔnkɔ dam na nka NDC ni mfiri hɔ mmra. Okay, mate. Hello, good morning. Fine morning, ɔman. Yes sir, hwan nie? Ɔman, ICA mi ni Akyem Akwatia. Ame nkyerɛ o from Akyem Akwatia, kasa. Ɔman, nipa na ɔbɔ ɔsoboɔ sɛ wɔnka NPP asɛm no, wahyɛ da. Radio no na wɔntie. Fi no a, ka w'asɛm. Obi na aka biribi akyerɛ no na ɔfrɛ aka kɛkɛ, ɛnyɛ sɛ radio no na ɔtie. Na radio nyina, enti ɔpɛ sɛ deɛ woka no, wonka dɛn bio? Anaa wo. Ebia nka me me ba na me meto nnwom ɛma ebia ne candidate na mebɔ n'aba so saa. Me nua ka w'asɛm a na me deɛ ɛnyɛ no deɛ edi akyire o, ka w'asɛm yɛnkɔ. Former NPP chairman Kisi Eastern Regional chairman Afi wɔn yɛ abɛn a wɔn kɔ yɛ ho yɛ wɔn kɔkɔ yɛ yɛ pɛ nyinaa nyɛ yɛ pɛ nyinaa nyɛ Berɛ a nsuo tɔ a obi ntumi nhyɛ atade fitaa mpue. Yɛntɔn aduane wɔ abɔnten, mfuturo nti. Wobɛtɔ, wobɛgye aduane atɔ abɔnten agye wo kɔ fie. Sɛ aduane yɛ Kumasi, wobɛhu baabi sɛ obi abɔ hyɛɛse bi kama na ɔtɔn aduane wɔ hɔ. Akwatia, yɛntɔn bi saa. Mfuturo bɛkɔ mu. Ɛyɛ akwatia ama se akwatia. Ama se akwatia. Oh, wei deɛ too bad. Anyway, hello, good morning. Hello. Good morning. Morning. Ɔman good morning. Ɛnie. Yɛfrɛ me Yaw Boateng mekasa firi Accra. Yaw kasa. Eh, nea meka ne sɛ me mefiri Kumasi na mekɔ trek wɔ Accra. Na Nyame se yɛn nka nokorɛ kwan a electricity foɔ de nipa ɛfa so no ɔman no yɛn ani abere wɔ ɔman mu ha o sesei nneɛma nkɔ yie na hwɛ sɛ yɛ me me kɔ trɛ kɔ soa nneɛma wɔ mapampam ne Nyame ayɛ m'adom a mabɔ mmɔden asi three rooms bi wɔ ɛyi ɛɛ atemati na electricity foɔ nim sesei deɛ ɔmo yɛ ɔmo hwɛ ama Wo light bill no wode ɛba kama wotua no kama a na wɔn wɔn mfa light bill no mmaa bɛyɛ 4 months, 4 months no bɛba no ebi a bɛyɛ sɛ 40 million na wɔn de medɔ Nyame sɛ sɛ electricity foɔ amfa me bill ammrɛ me ne sɛ ɛba no bɛyɛ 40 million ade adeɛ a me ne wɔn bɛgya no adɛn na wɔn yɛ nipa bɔnefoɔ saa ɛ saa saa nsɛnhunu no so ɛne sɛn. Ah dabi o ɛyɛ ɛyɛ na sɛ electricity deɛ. Na sɛ bɛyɛ 4 months na ɛba a wotumi ntua. Wɔn de mi bɛɛ ne brɛ me ne sɛ deɛ metua no bosome naa no ɛnyɛ saa na ɛbɛba ne sɛ bi saa bɛka ho deɛ a. Ɛneɛ me ne wɔn deɛ ɛne ne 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 nka deɛ ɛbɛsi deɛ nka nyɛ. Me nua abotrɛ abotrɛ wai wɔn nso yɛ wɔn adwuma but yɛbɛsrɛ sɛ mo speedy up uh, bills no electricity foɔ ɛyɛ a mo nfa nkɔ ntɛm ti na nka obiara nya prepaid uh, bills sɛm biara ni hɔ. Hey. Hello, good morning. Hello. Pacho hwan nie? Good morning. Pacho hwan nie? Pacho Agyeman ni. Agyeman frɛfiri hɛn? Frɛfiri Accra. Agyeman yɛn tie wɔ anɔpa yi. Mpacho ɛɛ Assin North constituency no na mɛka. O kasa. Ah, na mpacho esi ɔmo pɛ sɛ NPP foɔ ne ɔmo aban pɛ sɛ ɔmo kyerɛ man ne sɛ okura eh, foreign passport anaa sɛ dɛn. Ɛno na mente aseɛ yi na mpɛ sɛ mbu. Mepakyɛw, eh, ma wo radio anaa TV no volume no nkɔ fam kakra. Akɔ fam. Hello. Hello. Aha, wotie me? Metie wo paa, boss. Ghana mmara no nhyehyɛeɛ no ne sɛ, sɛ wopɛ sɛ woyɛ mmarahyɛbadwani a, wo no wokɔ kɔgye fɔm no a, fɔm no yɛbusa wo sɛ, ɛdi kan, woyɛ Ghanani? Na wode wo nneɛma a ɛdi adanseɛ sɛ woyɛ Ghanani no akyerɛ. Ne yɛbusa wo sɛ, na wo ne ɔman biara nni twaka sɛ wofiri saa aman no mu, yɛfrɛ no dual citizenship no, na wo saa so firi Ghana? Ɛyɛ aane, ɛyɛ daabi. Na wobɛkɔ akɔ akɔ swear under oath sɛ wobɛkɔ panin bi hɔnom anaa wɔn a wɔyɛ nkurɔfoɔ a yɛ swear bi oath a yɛde stamp si soɔ no. Wokɔyɛ a, na wode abɛdi adanseɛ. Enti woadi nse. Na Ghana mmara mu no, sɛ wodi nse na yɛhunu sɛ woatwa ntorɔ a, Broni frɛ no perjury. Na kyerɛ sɛ, one, woadifrɔde Electoral Commission, woanka nokorɛ ankyerɛ no, woasan nso atwa ntorɔ wɔ nsiedie mu. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no, woasan nso so adi ntorɔ akyerɛ deceit of public officer, which the Electoral Commission is a public officer. Woate aseɛ? Enti wei ne nyinaa ka bɔ mu a, Gyakye Kwesi deɛ no akɔyɛ sɛ wɔn se mmerɛ a ɔreka sɛ ɔnni allegiance to any country no, ɛwom sɛ na watwerɛ krataa akɔma Canadafoɔ, nanso na certificate a ɛdi adanseɛ pɔtee sɛ ɔne wɔn nni twaka bio, na certificate no nnya mmae. Enti ebinom kyerɛ sɛ ɔnyaa adwene pa sɛ ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛka sɛ wapo Canada. But mmara no sɛ saa mmerɛ no a woka no na wadi wadi nsi no awie a na wo nsa nnya nkaa wo krataa nti sɛ woka sɛ woasesa w'adwene a ɛnni mu because woatwa ntorɔ. Ɛna ɔno nso kyerɛ sɛ Electoral Commission maa ne kwan sɛ ɔnkɔgye saa krataa no mmra. But ɔn sɛ Electoral Commission ɛnyɛ ɔno ne Ghana mmra. Nti ebi obi koraa bɛtumi atu wo fo sɛ kɔyɛ adeɛ wei, adekorɔ no a wokɔyɛeɛ no sɛ tia Ghana mmara no aka sɛ saa nipa no yɛ panin na ɔtuu fo a, mmara no nka sɛ panin no tuu wo fo nti no yɛtwa mmara nim. Baabi a abɛdu sesia ne sɛ Supreme Court kaa sɛ ɔmfata sɛ ɔbɛgyina hɔ ɛna wɔn declare seat no vacant. Wɔn akɔto aba, asenfoɔ so ɔno ara na wɔn pɛ no. Ɛna criminal charges no nso so wɔ hɔ a ɔrekɔ court. Ɛno na mpanimfoɔ bi se oo sɛ wohwɛ sɛdeɛ asenfoɔ ato aba ama no yi a, deɛ edi kan no adɛn na wɔn nnyae no ma no nni ne MP. Ɛna Ghanafoɔ bi nso se daabi. Sɛ wabu mmara so deɛ a, kɔɔto no ngyina, ebi koraa na ɔdi bem na kɔɔto no mmua. Very good. Ɛna ebinom nso so kyerɛ sɛ NPP foɔ nso so mmoa wɔn sɛ wɔn kɔ kɔɔt na wɔn di wɔn di bem sɛ yɛmfa Gyakye Quayson ntum na Attorney General prosecute no a, wɔn bɛda akɔ Asen North sɛ ɔmo san akɔyɛ election asan ɛka kyerɛ ɔmo sɛ mo nipa no ɔnyɛ papa because Asen North akyerɛ sɛ Gyakye Kwesi naa na ɔmo pɛ no ahaa ɛno na mmabunu no bi so ne Ghanafoɔ no bi fii sɛ deɛ ahemfo no yɛ no ɔmo nyae because ebire bi abranteɛ bi a yɛfrɛ no Adamu Sakande Nyame nfa ne kra nsie ɔno nso so wɔde ne passport kɔsiei na ɔwɔ Burkina passport ɔwɔ UK passport na ɔwɔ Ghana wɔanni nokorɛ yɛde no kɔtoo mu. Ɔmampanin John Mahama baeɛ na ɔmaa no deɛ yɛfrɛ no sɛ eh, pardon, presidential pardon. Kyerɛ sɛ na ɔyare, ɔbaa fie koraa bɛwu. Nti wɔn fi sɛ eh, mfomsoyɛ nna sɛ wadi ntorɔ, sɛ wo ntorɔ no so sɛ ɛyɛ kɛse o ɛyɛ ketewa o, perjury is perjury nti no ɔnkɔ face law no. Asɛm a ɛda hɔ seesei ara nie. Meda meda ase meda ase paa Nyame nhyira wo na na deɛ nka meba aka nyinaa na wabɔ no tɔfa ama me no agya me na menim foreign players bi a wɔn nso kura different passport a wɔn nso baeɛ a yɛn nso yɛgyee wɔn to mu wɔ Ghana ha nka mbɛka ho asɛm baa deɛ wokaa yɛ yi ama mentumi anka ɛho asɛm bebree. Okay, ɔn sɛ foreign passport foɔ no, wɔn a wɔn abɛdi nse. Ah, wɔn so wɔn bɛdi nse sɛ wɔn ɛni foreign passport na ɛbaa saa. Ghana mmerɛ tia wɔn, why? Wei deɛ so ate aseɛ. Meda ase paa. Okay, twɛn kakra na videos bi aba na yɛntie wɔn nso nsɛm a wɔn ɛka kyerɛ yɛn. Buffalo, hit it. Ano no, yɛte sika so nso ɛkɔm de yɛn. Hwɛ, hwɛ sɛ kaa no, nsuo no afa kaa no. Awurade. Yɛ kwan na kama kama kama. Ɛkwan bɛn no no? Wayɛ adeɛ, wabɔ mmɔdene paa. Abusuafoɔ. Ɔsi break the eight. Bawumia, Bawumia mɛtoa so. Bawumia mɛtoa so, Bawumia. Yɛ kwan no no Bawumia ɛ. Nea wɔ nea wɔkɔ yi wɔkɔka wɔkɔka wɔkɔka. Nana Addo wayɛ adeɛ wabɔ mmɔden ntorɔ deɛ ntorɔ deɛ woyɛ adeɛ paa woka nokorɛ adeɛ wo se mo a mo nim sɛ meyɛ ɔtorofoɔ ee meka nokorɛ Paul asa kaa sɛ mamma sɛ mebɛdaadaa mo ei mebaa sɛ mebɛdaadaa mo. Kwaabere yɛ kwan no no yɛte sika so nso ɛkɔm de yɛn. Okay, let's move on to the next one. Ɔmanhene good morning, yɛfrɛ me Kwabena, mekasa firi Atimatim, Afiri Akwaabere South constituency. Ɔmanhene mpɛ sɛ mbusa wo sɛ, yɛn MP woahu no anaa? Afiri Akwaabere South MP woahu no? Yɛ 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 yɛpepɛ no, yɛhwɛ no dendenden, Honourable Williams Owuraku Adu a ɔsan yɛ Deputy Minister for Energy. Ɔman, sɛ wobɛdu eh, ɛfiri Pankorɔno Atimatim junction paa ɛba Tabom sɛdeɛ yɛ kwan no atete apansa ɔmanhene awerɛho wotena kaa mu a na woba a mese kaa bɛ woso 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 sɛ yɛ na ɔde aba nti ɔmanhene mesrɛ sɛ ka bi ma yɛ baabi a yɛn mpi no wɔ no mesrɛ wo to ne nkra ɛma yɛ na yɛn kuromɔfo yɛafe no yɛn hu no akyɛ ɔmmra no ɔmmɛyɛ mputudwuma wɔ kurom hɔ no yɛbrɛ ɛkwan no atete apansan ɔmanhene yɛsrɛ wo ka bi ma yɛ. Alright, so you can send your videos quickly to us. Yɛnkɔ Asante Mantam, Ashanti Region, ma yɛntie mo nso so anɔpa yi. Dwumadie no nsesae, ɛyɛ Kawasɛm. Me ne wo nni mepaakyɛ asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛ asɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛ ntorɔ anaa nsawam. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Good morning. Ka w'asɛm. Good morning, hwan nie? Mpakyɛ Uncle Joe ni. Uncle Joe frɛ firi hɛn? Me kasa firi Atimatim new site. Uncle Joe kasa. Ah me bɛyɛ 5 years ni na na ebi yɛ sɛ wɔbɛyɛ kwan ama yɛn. Wɔba sɛ obi deda bɛdu yɛ no ara ɛna obi kɔ maa ɛyɛ sɛ owura kuro bi sɛ wɔn ahwan no ɔkɔ maa ɛkɔka kyerɛ no na wɔn abɛkyerɛ ma ɛyɛ akɔtum ama kwan no agu owura kuro bi nso amɛyɛ ɛkwan sɛ wɔdaa bɛ 5 years ni. Obi de sika ɛkɔ ntie kura fa ofiri ɛfam bi sɛ ɔkɔpa kɛnɛ abɔnten. What is all this thing? Maa no obi kɔka sɛ ba election sisi a yɛ sɛ wankasa yie. Ɔho yɛ bɔ pa yɛ sɛ yɛ mɔ ne saa no resign to ɔna sɛ yɛ wɔ. Hello, good morning, Ashanti region. Hello. Good morning. Good morning. Why nie? Eh, ọba yẹn ata ẹ kasa fi dwa mi. Kasa. Ọba yẹn mi pa sọ pé sẹ wà á ti ṣe de na ṣe yẹ mi paa. Ɛka sɛ, Ɛɛ, yɛ yɛn pi a ɔdwa me wɔ ma abɔpɔma. Yɛ park a yɛyɛ, youth fɛ yɛ yi, asotɛfo yɛ, besi nnɛ, ɔha yɛ yɛnyɛ. Ɛyɛ ɛyɛ Dwaben. Nana ama mpɔmaa. Moto aba maa no mo hu no. Yoo hmm abranteɛ bi so ayi ne ti wɔ hɔ paa wosu ɛkyan o ɛnyɛ easy dwaben ɛbɛ yere sɛ hello good morning. Hello good morning. Akyɛ hwan nie. Ɔman hene yɛfrɛ me Maame Tiwa. Maame Tiwa afrɛfrɛ yɛn. Kumawu. Kumawu. Mpakyɛw. Ee maame ntie wɔ yi. Mepakyɛw me haw ne sɛ electricity fo ɔmo nfa bills mma obi obi atumi abɔ light mu bɛyɛ 6 years mo sɔre sɛ ɔmo sɛ aban de mo ka obi abɔ light mu bɛyɛ 6 years mo nfa bill mma ɛbɛ a mo de bills bɛba kakrakaa ɛno koraa no matu mu anamɔ a me ankasa me sɛ me ankasa matu mu anamɔ asiesie ɛbɛ a mo bɛ me bill 17 million na mita no kɔɔ nyina bi ɛna mebaeɛ sɛ mɛmɛyɛ ho adwuma no no mebaeɛ a mede kaa na ɛyɛ bi no nyinaa tam sɛ me 17 million. Obi tumi da electricity mu 6 years na onya bill. Ae. Hey! Mo mo hɔ ade o. Menante ɛna gyegye bills mo a momfa bill ma mo nso a momɛtwitwa mo light ma mo yi sɛ adeɛ no a moyɛ adwuma mosɔre a Fie 6. Me na meka me kyerɛ wo. Yo. Hello, good morning. Pacho hwan nie? Yɛfrɛ me Boakye. Boakye firifiri he? Bokrom. Ayi ntie Boakye. Mepakyɛw, ɛpɛ deɛ masɛm kakra bi. Yɛsrɛ, NPP foɔ, adeɛ ɔmo ne yɛ ɛyɛ wɔ Ashanti Region. Ɔman hene yɛbɔ no so. Yɛbɔ no so koraa. Sɛ obi sɛ ɔnsa do kɔkyerɛ nkwa a, yɛnsɔ ne nsa nkokyerɛ wuo. Yɛsrɛ NPP foɔ, ɔman bi yɛbɛte NPP foɔ ɔka kyerɛ wo. Ɛsiane sɛ meyɛ police station executive, meyɛ secretary wɔ Bokrom ama yi. Yɛsrɛ wɔ mo, adeɛ yɛ Ashanti Region ha no, firi Ketia market. Ɛberɛ bi atwam na ɛstarteeɛ. Wɔyɛ bɛduru baabi ama ɛnɛ NPP adom, Nyame adom wɔ Nana Addo wobɛfa a akonnwa yi ɛtoa so bɛduru baabi. Hwɛ deɛ sɛ ɛnɛ Central Market akɛsi hɔ a wɔn ntumi nyɛ biribi amfa ho bi. Yɛsrɛ sɛ ɛnu 2024 na sɛ Central Market NPP aban ntumi nwie a ɔman hene ɛbɛ ha yɛsrɛ mu nya mfoma no ntumi bi. Ɛsiane sɛ mpuntu a yɛ expect firi NPP fɔ no yɛn nsa nka. Polling station executive na ɛkasa no. Hello, good morning. Good morning, ɔman yɛn. Yes sir, hwan nie? Ayɛ kɔ ɛɛ Saakɔdeɛ. Saakɔdeɛ maame ntie o. Mefrɛ fi afidie ase Daman. Kasa. Mepatɔ mepɛ sɛ meka ɛɛ ne nsɛm yɛ mmienu. Akoa no a ɔfrɛ sɛ MTN foɔ ɛyɛ ɔfɛ mobile money foɔ no. Wokɔ Volta Region ekuo bi ɛfrɛ no Dzodzɛ. Ɔmo nyinaa mobile money foɔ wɔwɔ nyinaa yɛ ɛ ayɛ ɔfɛ ne dɛ ɛɛ group. Etu wokɔ yi 1,000 cedis a ɔmo sɛ ɔmo bɛto 20 cedis before okura nsa na weifoɔ no de ba no. MTN foɔ kora de saa ɛyi bi ɛɛ information bi ba sɛ nka ɔmo bɛ start July na anye wei. Ɔmo ayɛ sɛ driver foɔ no. Nti baabi abɛkɔ bia, that is the policy. Eti if the NDC ɛyɛ ɔsɛ MTN foɔ no ɔmo ayɛ serious ɔmo yɛ wei a, they should go there and pretend say they are going to withdraw money na ɔmo hu deɛ asɛm a yɛreka wɔ hɔ no. Mekɔ hɔ nom ɛna mehu saa deɛ no. Secondly, mepɛ sɛ mebisa Ghana ɛne yɛamanyɔfoɔ NDC foɔ ne hwanhwa no, our constitution that we are using as a nation no, what did they do? Ɔmo pɛ sɛ ɔmo sesa no anaa? Adeɛ nyɛ yɛ adeɛ sɛ obi a wokura dual citizenship no, mmara wɔ man no mu ɛne ne ɛyɛ wei. Ɛnɛ woka kyerɛ me sɛ obi kɔ a wobɛyɛ wei, wɔkɔ court a wobɛdi n'akyi akɔ. Na sɛ Ghana, if we are truly Ghanaians and we want development, anka those people that they are talking this thing no, mɛnyɛ pot partisan anaa biribi na obi bɛka sɛ woanyɛ development ama menyɛ biribi a papa, anka whatever that they are saying yesterday, anka me nko ampo no nka mɛto abatia wɔm. But I will see that they don't think about we the Ghanaians, but they think about their party. Obi abu mmara so na sɛ mmara no sɛ yɛn ntam ne nkɔto mu, mmara no ɛfa the processing which you have to go through. Wọ́n sɛ adi na mmara no ne ɛne ne dele. Are you the one wọ́n dẹ́ ɔman no ho? Do you Ɔpani ma nfa nsi ha na anhwɛ yi ano abɔ dua koraa. Hello, good morning. Good morning, Uncle Mahe. Pakyɛ hwan nie? Mepakyɛ sɛ wani. Wa ma me ntie wa nɔpɛ yi. Mekasɛ fɛ Agona Saman. Pakyɛ ɔse? Mekasɛ fɛ Agona Saman. Agona Saman. Mepakyɛ ECG fo asɛm ne yɛka die. Me koraa me maame fie yɛakɔgye light almost bɛyɛ 3 years ni yɛakɔ mampɔn bill ma. Na yɛ a na ɔmo reason ne sɛ nti a 3 years mada kanea mu a ɔmo mfa bill mmerɛ mu, ɔmo se deɛ ntra? Yɛnim o, yɛayɛ ho kyɛ sɛ yɛatwa ho kwan saa ɛnso yɛ bill ma. Ei, asɛm wei ano ɔden o. Ada ɛbɛba no so ntumi ntua o. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Pakyɛ hwan nie? Ɔmahen, yɛfrɛ me Yaa, mekasa firi Kumasi. Yaa, kasa. Ɔmahen, meyɛ supplier, ma supply for 2 years. Bafa stock, ɔmo ntua yɛ ka. Oh. Education minister afa ne nkɔɔfo a ɔmo supply. Yɛ supply nneɛma no for 2 years. Yɛn nsa nka yɛ sika. Ɛti sɛ si an education minister ɛgyae mu no, wafa nipa foforɔ a ɔmo ma supply. Foforɔ. Na mo sika no aka mu no ɛ? Aburokyire o. Nti wo ni mo mmara, mo ma yɛ contract for 2 months. 2 months na yɛfɛ sɛ mo tua yɛ ka. 2 months mo tua yɛ ka 2 years ni. Na ɔwɔ aburokyire na na ɔnim aburokyire mmara na ɔde ba Ghana wɔsesa mmara no. Yɛyɛ bibi wɔ hɔ a wɔsɛ yɛn nsuro Nyame, nti deɛ yɛyɛ biara yɛyɛ yɛ deɛ yɛpɛ. Oh, ɔmo yɛ deɛ ɔmo pɛ. Nyame na yɛsom no, nti yɛnhwɛ ne deɛ yɛyɛ biara yɛ. Obi mu wu, ebi yɛ adwuma afiri ne nsa, obi dan yɛ gye afiri ne nsa because of supply a yɛyɛ boa ɔman no nti. Mate. Hello, good morning. Ɔman hene Yaw Aduguakye Dantwereboɔ ɛmɛ na ofiri kosi a ɛne ho agye afie mu kakamfo kamfo a yɛnkamfo ansa ne ɛho mu duro. Me wura, mpakyɛw, memo akyɛ anɔpa yi. Gye so amu. Obi bi ne takyi ni ɛsrɛ so na mbutu a akɔkora mekasa yi. Piaw. Nyame nhyira wo paa na memfa akɔnya yi so ankyia former agric minister, Dr. Owusu Afriyie Akoto. That's right. Wɔn NPP anim amea break eight paa, delegate nyinaa frɛ no na mekyɛ wa wo nua lawyer John Kuma. Ɛman kakra a meka no sɛ yɛbɛsrɛ DCEs foɔ no, nsuo totɔ yi, wokɔ nkurase no mu bi wɔ hɔnom a baabi wɔ hɔ koraa a kaa ntumi nkɔ ma. Yɛbɛsrɛ duru saa berɛ yi a ɔmomfa grader na baabi wɔ hɔnom a ɛha adwene a kaa ntumi nkɔ ma saa na wobɛtumi adwa so kakra ma ɔmo ho ahare wɔ mo no, ɔmo ntu saa namɔn no sɛ biribiara na ɛyɛ sɛ aban mmra, aban mmra. Ɔmo nso so yɛ aban si anan mu yɛdu baabi a ɔmo ntu saa namɔn no, ɔmo mmoa. Na deɛ mede si ne sɛ yɛwura gyate kɔ asɛm yi a ahemfo no wei som wei som, enti sɛ Ghana mmra no yɛmfa nto nkyɛn anaa? Ghana mmara se wontumi mmɛyɛ nkɔtena obi man so ankɔyɛ nkrataa sɛ wofiri wɔ man mu hɔ na wosan ma ɔman mu a ama pere mmarahyɛbadwa akonya. Papa yɛ ba abu saa mmara no sɛ ɔpere mmarahyɛbadwa akonya ama mmara no adi no yɛgyina kɔɔto a ɛna obi sɔre a alɔyafoɔ a monim mmara a monim de mo sɔre a ma mobɔ abɔnten ɛɛ na Akufo de taataa wei ɛna wɔtaataa wei a Akufo de na ɛyɛ saa mmara no anaa? Ɛduru baabi a ɛwɔ dɛm sɛkɛm bi ato saa mmara no yɛde ne kɔtum wɔn deɛ ne wɔnyɛ nipa ne wɔne busuani. Ne ɔne busuani. Maame, nfa baako nka ho. Hello, good morning. Good morning, Ɔmanhene. Pakyɛ hwan nie? Ɔmanhene, mepakyɛ yɛfrɛ me Honorable Abdul Latif Musa. Mepakyɛ mekasa firi Ntɔnso, meyɛ assemblyman ɛwɔ Ntɔnso. Honorable, kasa. Mekyia me boss, presiding member George Opon, wa wo nipa, bibia mepɛ wo nso ɔba wo show. Yeah, lawyer, yeah. Na ɔmanhene, asɛm a mebɛka yɛ asɛm a ɛmu odu paa yie, nanso mɛka. Ɔmanhene, meyɛ assembly member but mesaa yɛ NPP ni, meyɛ branch chairman ɛwɔ Kwabre East Ntɔnso, mempɛsua so. Na ɔmanhene, in fact, Kwabre East wɔ ankasa wobɛdi adanseɛ how a ɛsi to aba ma NPP. Na ɛwɔ mu sɛ adwuma kakra ɛrekɔ so ɛwɔ Kwabre East, but ne ntɛm no aban no ɛyɛ slow nneɛma. Yɛ MCE, Honourable Opoku Agyeman, ɛbɔ n'aba so, wɔyɛ deɛ wobɛtumi biara. Yɛ MP, Honourable Francisca Ɔten Mensah, ɔno nso so ɛreboa, nanso so ne ntɛm no amanfoɔ hu nneɛma no ɛyɛ slow. Na meka kyerɛ Bawumia, Alan Kyerematen, Kennedy Agyapong, deɛ wɔyɛ no nyinaa no, sɛ wɔanhwɛ amma aban yɛn a yɛwɔ so yi, yɛntumi anyɛ biribi amma baabi a yɛto aba bebree no a, ɔman wɔyɛ kwa. Na yɛn NPP no, yɛduru baabi a ɛwɔ sɛ yɛka nokorɛ. Yɛntumi mbreki eight no. Sɛ yɛammoa yɛn ho yie a, deɛ Alan reyɛ, deɛ Bawumia reyɛ, deɛ Kennedy reyɛ, wɔyɛ na sɛ yɛyi flag bearer koraa no a, na sɛ wɔba down na yɛnyɛ adwuma a, ɔman hene Kwabere East wobaeɛ wɔ Astrotef two. Nti mapɛ mu, wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔhu sɛ Maame Sɛwaa ne ho rekyere no. Nti Bawumia mo, wɔn a wɔdi mpanimfoɔ no akyi, wɔhu sɛ Kwabere East Maame Sɛwaa, Doctor Kwaku Ɔtee no ne ho rekyere no, ɛwɔ sɛ wɔba bɛboa no. Napo, wo mpasua so, wo nko ara woayɛ Astrotef mmaako mmaako four. Enti Maame Serwaa, bɔne bɛn na wayɛ a mompɛ sɛ mobɛboa no? Ɔmanhene, yɛsrɛ mo, mommoa yɛn. Ɛnyɛ saa a, NPP, wɔbɛkɔ opposition. Ɔmanhene, mɛsrɛ wo, monka bi ma Kwabre East. Yɛ kwan, wɔn speedi no. Chinafoɔ no aba, wɔn gu kwan so, wɔyɛ adwuma. Antoa road no, ɛne baabi bebree, Kenya ase, Faade to Kenya ase, wɔyɛ. Ɔmanhene, sɛ wɔn ammɛ speedi nneɛma a, sɛdeɛ yɛbɛ lose no vote a NPP yɛbɛ lose ama NDC foɔ anya no wɔ Ashanti region no ɛbɛyɛ hunu. Meda ase. The man has spoken so passionately. Wote wɔ ne voice mu onya su kura obesu. Leicester Ghana Limited, wosi nneɛma deɛ a meka Washing powder baako pɛ, Yaz, ɛno ara na obiara use o. Ɛmpa ataadeɛ no ani, ɛma wosi nneɛma so a, it takes very good care of your hands. Ɛma ei, ɛno ara ne Yaz a. Saa nso so ɛna mo sanitary pad no, ɛyɛ Yaz a. Mo a mobu mo nsa a mogya no tu mo kɛseɛ no, yɛwɔ bi wɔ hɔ, purple extra long wings, minty extra long, yɛwɔ heavy flow, normal flow, light flow, ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ ma wo. Yɛ toothbrushes papa bi, Duchess, Duchess, Duke, Princess, Monarch, ɛwɔ dwa so. Saa nso na yɛwɔ whitening herbal toothpaste, ɛyɛ Yaza, na cornflakes papa bi. Pusu ahoma no frɛ yɛn 0501 390337, 0501 390337, ɛna 0501 390338. Adum, Otumfoɔ statue no nkyɛn, Arilac baby food, nkwadaa no nnuane papa bi a Jowin Company Limited de aba. Wokɔ dwa so na wopɛ sɛ wo ba didi na ɔyɛ prɔmprɔm, ne ho yɛ fɛ yɛ kama na ɔda a wada a, ɛyɛ Arilac. Rice with milk, rice with banana, milk for 4 months plus babies, white semolina honey, seven cereals with fruits, rice with vegetables, seven cereals with milk. Yɛwɔ rice pudding, egg custard, creamy porridge for 4 months plus babies. 0244 717082. 0244 717082 and 0501 0501 150 912. Amusu Herbal Clinic, the herbal gynecologist. Obema na yɛ mmerɛ wa wotim sa ɛte sɛ ayi no bohoo nkoye wobɔ atani a 2 minutes man sɛsɛsɛ ne yɛ serew wo sisi yɛ wo ya wode akɔhyɛ wo prostate wo dwonsɔ ɛmɛ ye anadwo wotumi dwonsɔ saa ntɛntɛm so. Wei nyinaa yɛ prostate disorders, low sperm count, nti wotumi nkwaboa no awu, wontumi nwo ba. Amuzu se bra n'ase ɛyɛ ɔbɛhwɛ wo na watumi ama wasi pi asi ta yɛ bɛrima mu. Amuzu yɛne a yɛnie o. Tafo nhyiaeɛ so, Amuzu Junction, Moro Market, taw ɛyɛ Tafo Club 600, Achimota Christian Village, yɛne Pima filling station di nhwɛne mu, ɛna Sunyani Area 3. Bɔ mmɔden hyɛ ne nso sɛ wokɔ Amuzu di a, wo last stop no sɛ ɛyɛ mpa so nneɛma ɛyɛ ɔhaw mu deɛ, Dr Amuzu, the herbal gynecologist, 0247 776743, 0247 776743, na biribi ayɛ dɛ akɔ so. Semens Herbal, yɛde agan abadwa so na wokɔwura Semens Herbal Clinic a, ulcer anaa arthritis, diabetes, hypertension, ɛyɛ urine retention, prostate enlargement, candidiasis, we are experts in STIs. Ka ho bra na yɛmfa agan nta ho na bɔ adwuma na ɔyere mmɔ nye wo so. 0240616061, 0240616061. Asekware Mampɔn, yɛne Rural Bank ne di nhwɛ anim pɛɛ. Semens Herbal Clinic, wobɔ Rural Clinic hɔ na ahwɛ sɛ nneɛma siesiesie hɔ nom, ultrasound scan ɛne ultra modern lab bi a wabɛhu sɛ wakɔ baabi. 0240616061. Joe Apple Electricals, ɛno ara ne sɛ wopɛ signal cables papa atɔ. Wopɛ cables a ɛdi mu kama a ɛyɛ Ghana Standard Authority agye ato mu a, ɛyɛ wires papa, 2.5 meter wire a yɛde yɛ air conditioner a ɛnyɛ heated. Yɛn nneɛma no nyinaa yɛ heat resistant a nti standard Ghana Standard Authority se yɛn adwuma no yɛ wɔn apene so. Nti woyɛ electrician anaa woafa electrician bi sɛ ɔnyɛ adwuma a, the first question is did you buy it from Joe Apel Electrical Enterprise? Sɛ wantɔ no wɔ hɔ a masa ma w'ani na hɔ. Bɔ mmɔden ara kɔ Agyapong House opposite MTN PZ branch no anaa RCC taxi station na tɔ copper wires one millimeter up to 60 millimeters ɛwɔ hɔnom a wotɔ a ɛbɛboa wo. 0246 905898, 0246 905898 and 0543 934550, 0543 934550. Ɛnɛ bi mu di ɔma awoda. Tony Sack Electronics na so yɛ asene ɛma yɛde wɔn a edi awoda no ɛba. Mekamfo ama wo sɛ wopɛ home appliance a ɛyɛ property product a, ɛyɛ Tony Sack. Sunyanefoɔ 28 yɛbie a be one of the biggest showrooms a property electronics product na ɔba. Nti wokɔ Cocoa Board roundabout a ɛne OA terminal ne di nhwɛanimu a, wɔn wɔ hɔ. Kumase SD Karam Kwantimpom hɔ yi a wobɛhu yɛn wɔ hɔnom. Saa so na Nkran yɛwɔ depot kɛseɛ a ɛno ase wafrɛ 0500 309 309, 0500 309 309. Kumasi 0244 266 193, 0244 266 193. Blenders, chest freezer, deep freezers, air conditioner, inverter, ɛsan yɛ WiFi. Yɛwɔ cookers ahodoɔ, yɛwɔ woofers ahoɔ, yɛwɔ blenders a microwave ovens, kettles a electric irons. Wo deɛ, wo deɛ ara ne sɛ property product no wabɔ wura Ezikaram Adum Wesley Methodist sane a triangle no ɛne di nhwɛ no mu pɛɛ. Yɛnhwɛ birthdays no. My brother Daniel Ebo Jando, hey Ebo, head of legal department at Latest Foam Rubber Products, from Kukua Jando and then Hajia Trouble and the entire team. Yɛma wo tiri nkwa Ebo. Ɛnɛ ɛyɛ w'awoda. Happy birthday to you, bro. Kukua bra panin no. Paulina Jima of Asafo BH 170, wife of Nana Yeboah Siama the second, Kumasi Metro Education PRO, Marehini of Atebubu Traditional Area. Paulina, happy birthday to you. Oh yeah, ɔse yeah, my dear, I love you, piao, from your husband. Wow. Nana Yao Adam Davis, CEO of Dave Adonai Ventures, Asuyaboa, Snit Flats, Block 10. Today is your birthday. Happy birthday to you. Mami T of Kowum Praeso, from your friend Mother of Kowu. Bakadi. Special birthday to Sarah Fusia, receptionist of Sumpa and Kranza. Oh, okay. Happy birthday to you, Sarah. And then Makoni Kusi from Sebastian Osei. Today is your birthday. Obapa Lalisa Echampoma Fofie of Mana International School, Brema UGC. From your mom Jane and the entire family. Lalisa. Bridget Odami of Positive Microfinance. Swami Magazine, from Silas of Sumpa. Lucy Nyako Tawia, a family formerly of St. Teresa's RC Primary Asawase. You are 60 years today. Hey, who want fair? To my perfect gentleman, Bright Gamson, police officer at Adiababa Police Station, from your wife, Elizabeth Pokuya Anshre, a nurse at Kwadaso SD Hospital. Perfect gentleman, Bright Gamson. Aho, ahoya. Madam Eunice Ba, oh your Sunday school teacher, Ewo Methodist Church, Agogo Circuit, from SK Apia, Mampon Circuit. Happy birthday to my father, Mr. JWK Edu, from your wife and children. You are 70 years today. Senior citizen, we salute you. On the note of that, we say thank you for being part of the show. God willing, tomorrow we come your way with Mpenyina Trasi, with Apostle Ejekum, and Mr. Eric Abuajini wana aka nyinaa. Executive producer Bright Entry Kukua Jando. Buffalo directed the show together with Systematic. Anyone more ka ho nyinaa mote yɛaboa ɔmanka mote. Ɛyɛ Asante Yɛboa so nka anɔpa. Me din de Ɔmanhene Yɔdu Boakye and I've always been your man in the morning. Saa na yɛkɔ no na yɛde biribiara nso so ayɛ dɛn atotom ama wo. Abu Diaby bɛtra ase na ɔde full time dwumadi ama mo. Stay with us.